National Commission of Nase on Small Arms. One more etutia ni to ehun edwuma wom die wo mamu no. Wo dia todwa akire se we no wo mu ni agrokro mani abrinti oni a ebehunu se tuo bi wo se wa shepo de ba dan so fa kwati kwan so de ba na ye chiwa isusan so se tie ni. Na yebekwa kopiemu ewo hostel ba ko a woko Kenya sia Garden City University ewo ho ababa beto jasa kromfo he ha disuafo na we nie wakowia ma CCTV acheno Yabeko emfifi mantem no mu abrodu nkwa de yabeko abusanfo anopa no video bi e trended do nyasem kuma kura cars akese mienu abako ato bako so na me kura na me pabu kase odo bedin de wu eteni ada won survival sabra meka de nyame edi no hofufi amotiase afofo bebreka ho ne aboaboa no awie yede som yemfa seda ne nyina dama boafa wo so yemu mansam no yakenka de ama wo perfect ngoma ne wodwaso when ye toma nkwada na wom de omani boso na ka wo trim engoma we de ye papa wunya bi makwada na wawie gs ne nyina ka faja tomo se we de eye english angbebusa hodo ne wo homa bezikwan kosi je chest 3 award people history of Ghana RME computing credit artist busa hodo ne nyina da wo ba wo benya bi na yamana wo modie wo JHS level no wo modie na yakwa maths social studies RME computing courses ni nyina book bia bi benya bi dia ma wo mo wo ma fe ni ade mo ko suku no ma kwakwa hyase no ya na kwakwa coloring writing painting and drawing and wo ni nyina da ya di bia babra bedo de school sa hodo mu chi ye mock exam terminal exam midterm exam we ya set question no san supply pa leakage bia mechira kwada de chro no BC ni mra de sankan crofo de omunya 40 something wa yi single number na ho ato kumasi aputo da ne we ben station no a enka dan so man first stop ahoma no 0243 299 938 and 0540 755 465 company bidia babada ye no se wo pa kire for de omako US approach memu mo omako akokira de wo betumi akire chemistry na physics a na se what wadi sanso na wo pe nanis wo mo behwe fia hwem kwada construction worker plumbers welders electricians emo mako Romania manim no mako akoya adwuma wani ji ho afre 0244 213 187 na 0276 221 939 na 0273 635 765 Elzofo ewie said yesi bono de behia ma wo ye vita america no ade betuma dia kejam dia ma wo minim ya wo nyina djuma wo ya wo bre nyina opa hode foforo e dia wa ma wie per dia ma wo vita america yo vita america mro fo no se vita america bua papa ne awro no pene dia ba ye wo so ma kono e ka fen bia enim erunti we no nya fe na e betwu moja bia akofo ha dia ma ne dia brewo ye wo vita america choko no e wo hosanso na vita america ye banana no kwadu dia no ye chi dia ro no dia soronkon bono kwankwankwankwan na mmiri mu je kokko na bibia ko iya de moni padua don ave strawberry no bojuma papa we said ya yo odenu ebobu no odenu danso eboada ho odenu yo calcium omega 369 nyina ewo mu a ekinya wama otumi akonkan se no so ma me se abatwo do ye December bosome enche ka ibia enche bia na tese waba bedu aka ne fo be dunum ni ade a kire se ye kwakoto aba wotek 102.9 yedi ne se yebeto enkra no yo enkra krajen yebeto dia ba bo yade yebefrafra mu ti aba wo edi abato kan ne die kusi na wie ye kopim sa abato komisa benya bre no akenkan ye hunu se sensen ye na die na we na we edi nyina be kenkan tumi edi aba ntia ne yento kese ne bom pambo no yade ho hia dwere ho se be no nyina no ebema o man Ghana atumi agina nanamon eso yani ayesum wo no ye mienu medin mamme adwo nyan tatando mini Asunaba ohine kwabena boaten Afrika se yebono munsam eni Asem Beba Dabi asam na nyaba ne sentino yebohwi ni akwakwahye ensam no ase ede free temaport ho Enada ena ebeto dwase custom division ya wamo ewa Ghana Revenue Authority ewa temaport ho ache container bia container no eba no de no amatweregu ho ene se eniama kakra bia ene wom ya eye enipa ho eniama nketenkete bi ena na ewomuo nanso ade ni bedu ye na custom fo no ade amedi to fom a hwehwehwehwemu no na suspicion no aye class ade yi said ye eba no amaka so personal effect de womuo no sada na ade ni wom so nkore no na sente sa
enti amani ba ho video na ncha de beto so Brotek 102.9 Facebook no so be hwani so ade wo mo ko bie container ni mu anya pisi enkumankuman wo mo ba 53 pieces ene gumuo anya no nko a ehwo tu abobe wo mo eye 74 mu a ena fie akase tu akase no brenu a wo ma hyehye ya gumuo enom se container yi ba free USA ba ya shepe sem na Ghana de ya twere gu won sa de yi eno na gu container yi mo ne nya sa na tie wo mo hwe ye tuo ne na boba ne ho akade de eno a gu container mu ni ena custom fo yi wono ma che no na wo mo kire se enhwemu a wo mo ye no wo mo pese wo mo ye domo siase hu se ade a wo ma kra free USA se ba na de egu nwe be wiase akwakoye tuo ne na boba ne na kade de etwetwe aso wo mo kire se kire ya kire nkrofo wo ho no wo mo ba bedom so koyie pa bebre free USA ton ba bedru ha sabra ba to bi de wo mo nchele entisisia no wo mo bokokọ wa bia wa ye gwadwene se wo be kra niama bi se tuo ne na boba furo bi ma so de aba o man mu de ye careful sanse custom from mo mani ada ko pop ebedu porto a ye ba niama ni mu nyina hwem aso de wo kan se wo de ba na no ano no ana bibi foforo e na wo de ebra eno nti wa ma bokoko se Ghana fo nyina wo bia nya hweyie ye ma wa kwanya se kratuo kra na boba na wo fa kwati kwa bi so na de asie ebisi ni ye chewa ene ye wawu wo mo betwe waso pa eno nti wo mo kam wo bibia wo na agenda muo sasa abre no kwa kratuo na boba ne ho akade de aba de se de achi bie sada ne ye beche wo eno nti wo ba boda ba bia nya soso ko a efom de nyina da wo mbekọ abom pempa hwaniama nkrofo de ba na brebreba ya chi asabre wo mo chi nkrofo ye mu hwehwemu wo hoyi wo mo atumi abese ye boda ne so ba bia bedem na wo bi mfaniama bia yenhye ne sebon famma emepie omando emu ni nyina mu no Brigadier General Zibra ayorogo wo de atodwa se wono de nya de a wobetena wakora se wono ye custom commissioner na nkrofo de niama bowuram se de ma che bi saada no mo ma woni ne se wo biada ema nani enawo for na yent 17 so tutia ya sabre ye pian so songon amna bebura wo maga na buodo ho nsem wa yedija na wo ma mu panifo ya wo na hwe etutia ni tuo nsem ho dwumatie no wo mu eda no Ghana National Commission on Small Arms panipa wo deputy director Demo Policy Planning Monitoring and Evaluation Yaw Asante na wo pani na kasa eno che se wo fere wasu bebra ne ba boss was say what you huna as a grossa na what the cheni dia gro no when you cry won cry was no na dabolem just wa kwan yen basa and ruby penso ruby da hu ni mpredu aboas wan so aka sa so na ruby pentu rogi ba gro no yin ni ato nchenti wo mu ntra ma sefu amfo sa wo mu de o mani pa coach ya wisi behwe ni o mam ene no ma royal be kra no de wo mu te porto ahoro no ti wo kra no ma pa you say ene no ma horo de betra so say kra ne ba befuru sa so wo bani aprepa no raje bi kire se we no se ya nye ni se ye be hadwene sanse se bre no so ne yakoto aba no a obi a do kutatu beti kewu a ya bo we abetri tuo ya bo we na tuo ne ade na obi a won se mfata ya bo ni tuo kura no a na ye bo ni tuo edu omo de kokobo chenchenche pa de matbamfo si yakọ abato so asomdwe ani ade wo se adwene ho enu nti wo mo de ato se wonnia biara wonnia ye behunu se wo de etuo bi ni ade bi wo se wahyepo na wo de ba ene hwe asotwea ye yeso esosi ne kurukura no mo de bebombo edu onde wo sre paso ni mpanimfo wo mo etoto ne yoma se ba yi a we no entumi emuvra o maga na setuo ni akra ne depa e die se wo mo bretuo no se be kra de aba no ansa ne nkwakora afre sanse nkwa ne beku tatuo no nti be bretuo no ansa na abedi enkwansem na ko di enkwanso afro bi nsem enje basa ha twen pa die se ne papa mu e do mo aye hihye nyina de gu apronso na wo pani yenkotie se ne woni twemu Tech Kasiabo. Chiankasa doors no memo no enya ade a boa. Eno ntina wo ne tintim mra no wonyansen mo no yen Ghana ye mra no is one of the best, I can assure you. So woko US it's a open ukretua, it's a right. If you just walk into a shop, woko akoto you, they take your details and that is it. And if you are who do nyina omo enti ye tini ye koso ewu US we na ba ko bentia tutu na ye hunu ni a eko but wo ba ye maimu a enti sa
nti ne yɛhyɛ bɛ tintim mmara ebi sɛ tuo wei yɛnim sɛ emu sum na yade a ɛsɛ yadeɛ nti yɛtintim mmara sɛ deɛ bɛyɛ a yɛbɛhwɛ na yɛde bɛ manage so ho sɛ deɛ bɛyɛ a ɛnyɛ nsɛmo na ɛnkɔfa oyene ɛmfa ɛmrɛ yɛ nti yɛade a ɛyɛ ahomete papaapa na commission yɛade a da yɛta ka ho asɛm wobɛhwɛ no ɛnyɛ ne yɛsi na meka bade wo mu a yɛta tete wo mu a yɛta kyi bi mienu miɛnsa enum bi bɛhɛ na ne yɛnsa aka wobɛhwɛ no na bi yɛ nuanum yɛ wɔ aburukyire ohun sɛ yɛ business opportunity ohun sɛ wɔde ba abɛpɔn na wɔnya ne sika papa bi ɛde egu ne bottom but ya na ne rule fi sɛ adeɛ na wɔde ba sɛ wɔde bɛtɔn na wodi wuro man mu no sɛ bi wonni nipa koreti no ɛbɛkɔ akodi ne nsɛm ekodi civilian bi a ɔnyɛ bɔnefoɔ na mu na dwen kyɛ ne so mi petu ato me ho a na gya nipa bɔnfoɔ bi bɛyɛ yɛ a me de defend me ho a ɛno no ɛyɛ but like I said na ɛno nso so what tiamra enti nipa na wɔbɛtɔ firi hɔ na wamfa mra kwan so no ɔno nso so obetumi de no ato ase mu nti minam saa kwan so ɛsrɛ yɛ nuanom a ɛtaa di sɛ adwuma no ɔbɛhɛ no wakra na dwen nyina nso mede ba bɛtɔn no manya sika hyɛ mbotom dwen ɔman yi ho na ehunu sɛ etuo no wonya efiri wo hɔ a wonni ho sutumi bio ebetuma kodi obi a hɔ wanhwɛ na etuo ya akɔkɔdi odɔfo bi dɛm ɛwɔ ɔman yi mu a wonim na me san so asrɛ opetuo apa yɛnkɔtɔ obi a hɔ kɛkɛ wati sɛ obi sɛ kyale me wɔ pesos bi a metɔn wo bi sa ne bɔ ne wakɔ akɔtɔ bia bi wɔte nya wo yɛ ni tiamra umiru nyina yɛ so mu a wankɔ dɛm kura no ani mfie du da sɛ dem di kan yɛ no sɛ person ketewa bi na apa ɛsɛ wa apply kɔma minister for the interior na yɛdo fa process ne yɛde wade ama ho sɔn wasɛm bi ani hɔ na mo nya saa na fa kɔti kwan so kɔtɔ mi ahane mi nsim yi nkanka wɔn mo a yɛ nkura adwen bɔne na adwen nyina ne sɛ omi hia tuo de abɔ me ho ban no sɛ wo fa kɔti kwan so kɔtɔ sɛ ɔde bɔ ho ban na ɔde yɛmfa ne sɛ asɛm bi aba nipa bɔnfoɔ bi ɛba abɛgye wo nkwa afiri wo nsɛm ɛna nyame yɛ wadom ne tu yɛ wode abɔ wo ho ban asɛm saa si a ɛyɛ dan a posifoɔ bɛbɔm nti bi a yɛbɛba na mpa na ɛtu kura na anka wowɔ ani kan anto a na wobɛdi kan to yɛbɛbɔ waba so aka sɛ wayɛ ade wie yɛbɛbisa sɛ ɛtu ne kura no ɛho tumi krataa ɛwɔ afei na ɛno nso de wo akɔ akoto asɛm mu Azonfo ko pie mo Ghana National Commission on Small Arms wo mu a yetu nsense wo mu eye mperifo a wo mu edi ho adwuma se ebefa kwantene de so na tumi edi adwuma wo mo Ghana mu odon Deputy Director of Policy Planning Monitoring and Evaluation wovra Yaw Asante na yete ne kan njadwa se ne esi ekrodo yentu mperifo nso fo se baako awura mu na enkoye se baako awura mu de ne edubi nso abesena kwa ye hunu wo se etasi pa ye kan se no ye se de gya baako se de etu ana mon ya chiri bi no bo se dubi containers be dubi abesena awura wo bi banso a se de wo kan ye Krobea wo man bia mrabom se de ko bi manso a ye ma ho kwan na wo kosensan kwaje tum so pesa mia me de tuo bom ho ban ya ye de be ma wo no sa no waka no ene wo kan oni interior ministry no oni omonkoka o felo form se ne customs commissioner zibri mo mani abri ye be chew ene no kwe ye be chew ye ya chi busua ni ye nhwehwemu wo ho nti isi atitiro ni period na ye wom ne nye sa boy few days to election na kwane na miom ko yesi sabra manfo kokwa apai obi atu kwa kodi no obi a befo no bi obetumi ato enti no mpayimfo munkuso anje cheche sane che yento aso na ye kwa Ace Hostel na okopiem ewo Ace Hostel a enom ewo Garden City University College ewo Kenya si heya awrehosem bi firi ho ba na ye de footage no video no ebeto so na ohunu de ekoso ewo ho amane no ekire se okopiem ewo ho a akonfo ademfo ya je wonom ho se ne hostel ho ema ye imrante ya de dada no ne ne na mekire sa ene ompoma wantumu a ne ye de bibi wuram ye yi laptop ye fa phones ye so nia me wodem ho nyina da tatesa wom de wiade no na ore video ye dam yi a krachi wo wura hostel ho no ene no nhyewe efom kokko esoro kokko ne fa eye bran bisa wonam mo CCTV ne capture no no wonu di kan ba first no kwabna wankata nanim obebo mpempe be hwehwe hostel no be hwehwe na ba bia wo ginan wokọ ba biam no kwakata nanim common sense wo ba biam no san kofa ade kata nanim se ye brade man kata nanim no ba ye na ode ade akata nanim wo wakata nanim wo san ba ye no na ohun se hostel de di kan no Emma ya ne wo ho guess and then ye wo tento kwanim and we na we no say kromfo wonim nyansa ba kwa ma hu wiase ni kromfo we wie na gina ho and was san call back e kwa
wo de wonya qualify from for kra as de kra bedi ade kwa shed wonim kro no bo no hu se CCTV and the CCTV na capture wo ne e go say me wi aprekum laptop no afa no san fa phones no de nam corridor ni mu anaja wo tum pasa akunkun he akunkun no ba ya o san be ya ho no so adwa sa ba yi ho no a Kenya si enclaves no yes e ho ye so kro no wo ho pa tumu amona mo da mo hwe yo onya careful and you say iPhone and a free laptop e wo ho e na obetem ntokua nim no de tactics bi e twe ne wa kromfo wode ko na so sadia kwa bena CCTV first one wo wura ma wan kata na nimu a capture no masisi video si Facebook ne so de nyasem ketwa ya sandia kwa koma aposifo asom ya wo mo ehwehwe krachi kromfo tachi amwa wura hostel wa o hwa ya ha guest ne wo ho mamimura ho na ni wa fampu yes a kromfo no so bi ba mo ko girls hostel na dormitories no mo bobo wura ho a onim de mo ye so ba da no mapa no no mo hwe no o fa ne fon wi a no asa okuta bab no de apɔ ba no no wa hwɛ ma no so mo da mo kram ho yi babo a ye da ntumi sha tade fo no ai say sa wo chia ho a wa to ase nyina nso gu ho na sa wada no de ona ye mu ase na ye mu na me ka se kra ho fantom emu odukuntu fa kure ho nya sa wo chia ya wo to be ya wo hu eno kra betima se ko fo de somnian yo elzo for masomu a yenko enfifi mantemu abrodunkwa na yekọ na abrodunkwa sabre die nyankrompon na edi afofie ya manfo de won hribo nsem am video ba kon aye trend die wo social media no so no ima fato so na me social yi me mayifo no hwe bi be Facebook viewers no mo so eja bi hwe yi track yi bi na nam kwan bi so na kwan no nam so no lodu se cham ebusanfo na car no wo ho a chia ne ton yonko ayi so bon bra Facebook no ne bra bewe echia na no mo afa no so se na anopa na brigade ka se ye di nkede abobomu ade abobom ayiri mu pampe na nka echia yi wo se bibi mu bomu a ya na denden na ko fa ne fa sa ti hu ka no a na afiti no a ekro no yima eno sa video na nka yima me pa de eno no ekwa na ahwe ka na chi no na wo mu di traffic no na ye fa ne so mu kakran no aha ya echia ye no na salon ka be nsusu nanim entibre no be hu se achia toso enti na no pa kra de meme kra de se mo amekan ne se wodo ba ni a wote ka no a yemura to no so no wo survive wonde wo kokra na bushon for sabra make say de do ba ni no wanwu ha oba Facebook no a video no na make no ni ha ye radi yesu se kas mo mudi ayinum nyina kiw ni nyina wo mo kro no salon ka ba ko Toyota ba ko wo se ha dabi ade na ni enyan wa hwe ya na papa wo kwei na bese muna banachi na ase driver is wo muni etu mo nyina danda wo mo ani asa ko wo mo achi na car na muna to salon car no so na truck ba ko so esu no so eno so muni ade atoso na yase driver ni no de pre pa ene wo nya no kwan nya ni tradidim na pre bebrem ebjonfo ne yebeka yi a mpanimfo aka yen takurade de ne nkwadro na won so sanse mi esi ya dawu ka ba kon edon so ne pamionu na timu a container chia ye toso ema yi dumjadwumakuo ne wo safety for mpanimfo yo ya se mbenya ne pamionu mo ka dum no eyo ya de wom hwe wom na chese tim krana na to wamo atwanse do ya afia kwanta government hospital wamo ekokura wamo ewo secondary ho no autopsy to so ema droba ni Emmanuel Kwaku wono so ekodi sesebe mu pa ebusanfo 32 years ayi droba ni no so tempentin kwa bia nti wono de seseme no ko mu sanse ni pa bionu ewu ebumu enti womo de owui ti se mpanifo pese omo kire ne se ye de droba ni no anya ni tradidim ye beka se bia se amani pa mienu wono mu ewui na yetwaso ewo ahadia na yekwakwa kopiemu ewo bekwai circuit court no akọ asetena ahyese kranche bia woye adwuma wo bi fie ene houseboy ya na house help no ne kan no sabre ne ho akwakodi nsansame 26 years sabre kwakwahwi acid ama no akwakogu SHS ni bi ehso na kranche ya sabre ne ho akwakodi court dan ho e de NSAJ na kranche ya acid gu ne so Benjamin AJ na sabre no court na hyese na sam no de fekura na ohu ya hwemu ye pa esi ya nya na 20
2021 na pempen so abowura ma ba bedu sabre ya yekasai na momo no wamama na 50,000 bill ya enipa mienu ejira mu ya securities a womo ede ne beba kotu nyane bi omde ne beba na na asam no se de kwa ya 2021 na dodo ma ba bedu ha no December ya ye womi ye ba be komi ne da etoso edu enson ene ye hwe ni mo wosan e baba be pie mu na post square boni Christian Amate wono ena ejina mu ekenkan ye eche PM a otie gwamu owura Isaac Apiatu se asam na ebeto dwa nyina da ene se Benjamin no wono akasa ne bra panyini Francis Ajay ena efre no se womra emeboa no na ne fia wowomuo wombe papa patas no zatas minim wom se asedi bio ene womudi eyi fi no ede afifiri tas no eso enti wo ba ye no ena eja ene Sajay won de woye house help na house boy bo honti no wono omo wo a efre na danfo baako Godfred Tawia so womra mejoin na eja womra mesom tu omo wo ye adwuma na Godfred Tawia yi ba ya wo besomuo na NC won na danfo Tawia yi ye adwuma no omde di agro na mentwemo ho ase kasakasa ba ye ya mko bo Benjamin amane se ayi ohu de ayi di aye me no se momfa mo ayi sem ko ba bi mmeka bi wono wadanfo na anya mo hwe na mo nsolve eno na anya Ernest eje yi de eno se na asamatwema ba be ka kire wa wayi wani eno no so one ben enya akasakasa woni yi ya no se ai me kura nkasa na abekanti mo nkoso mo ase me nka bi eneja enesi bufu ye asadi na no omde ye adwuma no woto bi egu Benjamin so ya sabre wombo ebu akire sabre no 2021 no ba konfa noche obedi aboso me miensem a konfa noche wo firi wa na posifo efre no wo metwere na no dusem eno ne ka ho ebia sabre ya yekasai ennes eja asem didi mu a ya ekopie mu e wo bekwai secure quarter sabre kwa sabre ya shano sa sabre be na yede amanu no enipa mienu ejina mu ede amanu a December eda etoso dunsun mu a hasbo yakopa sema mane ho won samra biem na asam no de kwoto ebehwe ede ato no watumi agina so ede ato awie yenyina kwoto asemi so na ensama hodro ni nyina da yemfa ensi ebo hasamfo ofa John Entry bosi akon labo na bedi yakire na nakwadwo apia enoba afia abodwo a papilo ebo yakidom eja so mu nyina da ebo aye yene yeso mo no ye mienumidin mame adwa nyan chatando meni asunaba ohene kwabena boaten yenche ho simate omra ye ba Asem Beba Dabi dwumadie ebeto aso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nominal, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quada when you feel to you count. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy man. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner combined soa, or Nina English nom, and maths nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover, and to about her pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crabbe to me, I could chew a cotton, how many students who now, and no crowd, dear, what table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. So, a here one more at 2 phone
putuaja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du yenu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Ghana for Midindi Dr. Ima. Ifri bra MPP ba bam. Wetimi atretre yapo mudin un sheshe eni un sensem ediama Ghana for opepepe num. We kyerɛ sɛ wasi ayaresabia bibiri wo yinkuras. Ambulance ahodo. Zipline abe for kwanya wafa so chitinro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima ye frame Jane ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukena. Sika odi bongo nyan kwanimu afibia 20%. Abefo mfidie de ye adwuma no nso. Ye nya de ye wonani. Mwatete anesi fo bebre. Ye ye manage kran so ne se. Wosanso de sika odi ma nurse fo awodin tete no asan ma wo mu. Ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahyebo se yapo muden ho nhyehyɛ ne nsensem no wo behye mu kena. Afei nso wo bewie abefo kwan a wo fa so edidi dwuma ewo yi health project no mu. Wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo maimu nyina a ebeboa edi nnwuma empemo dioson aba ama adoptafo nursefo ene apomudin adwumayefo enti we trade say a nursefo a wonya adwuma nyenu na benya adwuma ya ana sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for mumaye boy apomudin hyehyɛ ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 Ayo! Abatu amrenadru. Enche ni akoto aba yi oman mu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso wo nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani so ade ehunu. No onim ne Ghana hia. Metre Owura Percival Kofi Apalu a woye Frankatufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Yewura Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breso ate ode hyehyɛ ba watu ne din child benefit akoda bia ya wo no fufo bia ebenya sidi ahanum enti ata maame benya mohum yenu ne de abo na tenase Mr. Palu say si awo to Ghana asase so nko ade wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma na nso oji akatua ana afesu free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so ebetua ne ka 500 cedis akola ba ko bia nti se wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wo nya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one na yire ete oban o ma na nya adwuma oban na nya adwuma bosumi so mo 1400 na o mo ma so 9 omuso nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sane ma we nyina wa abuchiri na mesim ba be president university from first year ekosi final year untua school fees free we could university free hostel accommodation bibia free we could university so we JHS said nkwa we BC exams ya mbe kwa SSC obe kwa SSC na e ma 2000 se bakoto to prospectus akora bia bakoto prospectus na kusu afia batu edie yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa
LPG someha na yankonkwa. Hello, Odo. Wake up, oh. Now we've got places to be. Bronya, wait there. Me no wow. Me say Bronya seti. Yebeko Stadium. Hey, I share movies. Ako cooking classes. Ako skiing. Who there to? Oh my baby, don't laugh. Go TV ama bibia ye simple. Football oh, movies oh, series oh, open cartoons cra. Go TV will be brave. Enjoy unmatched entertainment with your entire family. Upgrade to Super Plus on star 759# and make Christmas unforgettable. Go TV, love it. Order for Mami Misa was sembio. Da bay na ope brese. Uko yusho unipedria mo. Said you unipedria na kwa na huo density. Obre buo. Osa. Cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo brano ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewa ye hunentem nyetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL enchen pe osekwadwo area wa bibi ani amenkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu woha Yanbisa Peter o Teka Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa Piao. Adani mubuhura aye me na hyenkam. Ise nyuma obia ni nyuma ne doso. Nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi hotek nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nie enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wodi ama me wodi asɛm yɛ wo so wodi asene ya metumi atia to obrane ho hwebi pataya kɛde na ade akyɛ na ade asɔm yɛ bebi nso wo mo so na ni asemo edini omo kwani mukura na etuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi bi hoteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon na omo so fa abotre odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ne ya ne kire se wo mu gu ani mase nya saa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kakaye na ya na omo Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Wodin baba betna se said be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa hoɔden tumi no enhye wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mu nyamo adum ni amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biara ɔma futue usom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ ɔso obetu ama wo atwo mate okay mate ɛne ɛda ase Krobea nie ɛba ne papa paa ni o asɛm na yɛka ne sɛ yi a yɛka ne sɛ yi no ɛnyɛ abɔntenso o
ɛyɛ ɛba ɛne papa. Meme de woman nyina ne say why am 419 ama me that time na nkeme tomato prot ɛna wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mo nyina eje oboa 102.9 FM wo betu nsa asɛ nyina ka wo oboa la ma me ne ba he no 220 cities na ma me ne de ma me yire wo 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko no to ne say man to ko Father, me say adanse for ho. Adanse for me. Kasagu ha. Wan suro we ya, wan suro ni pedia. Una we for boni ni. Tie Bachiru. Ya me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase. Me pesa me mu o. Na ade a wo me sɛ free me kwala abram. Bashiru. Yes sir. Brɛ wo ho ase. Me say me 43 years. 43 years me busa papa sɛ ne sɛ ne madie. Bashiru 102.9 FM. Tenase. Wa hiti dia ne pia bonten na kɔ ne mfrɛ ma nyununu mfa ho. Ojo ano aba. Wode anadwo bi me ne medala sakɔ adwuma. Eti me ba ye no. Na me me penku ka trasra. Eti me bia ku no so a. Don so ko ana me ya don so ku enku ni. Asembe. On kana kura wate. Nya na me to me nku ana me de sra. Oteg 102.9. Wa don so ku ni. Na die nti no odwon so gu hu nkum. Na wo yɛ dan na hu sɛ dwon so de wo nkum nim. Na to so akwante dwon so ku nkum anti wada ma hu ya hu sɛ dwon so. Enti wo hua na hu yɛ. Me ya me de fa na ni mo. Eti bi de fa na nim. Wasra wo yere dwon so. Asem Beba Dabi. Osre yaw. Oteg 102.9 FM. That don't sound what you're from. Unim do kamin nyane hwe hama no fire no nipa na opata esi jeje baakunya wenya ogina mfimfini nipa ne ye so otwene ho na no sete ade imi so afo de ne de temegimani Krobea ni o menim do timi ye opeso semi life wo wi asikrampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamegime obedi medam samum no peso yeme peso pomani baako minim do otimi ye nti oye sa anu a wanti manto na mhu se ko to abome be fo wasonte mo demegime ana me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne on peso be gem nti me ye hama ne se gem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on se me ye ne sei gem na fa ne kotodwe hu ya ne se apagya nei ne skirt nsi na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama wayam wo wayam me plow because me ntimi mpra ne say da se ayon se me de hye no on de ntronko a Asem Beba Dabi.
ayeye enka wudin ena wia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho aha yebema yenho akwaba na yama yenho yehyiehia aha eye otek 102.9 FM so ene eye yawada ene ya busumi duba ku ide toso aduonu kro emfimpinu ne aduonu nanmu ene awi ene wie ya sanhia bio ebreda wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadi no na eba abesom na dwumadi a yedie yesi ye de sua de ebre kro na mu de ye de kire ye ho nso ade no nti na wie ya yehia yi nokre baby biara owa utie me baby biara owa ohweme ye ba besua de na afei ya kire ye ho nso ade na wie adwumadie ya no aka ya hye nso se ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so ana wo ko YouTube ne so na wo hwehwe Utek 102.9 FM bra Facebook ne so ana YouTube ne so na hwehwe Utek 102.9 FM se wo hwehwe na so huna wada ma bowrem na uremu a eya hye afi wo comment bi a wo won fabra ye comment section ho na fato ho ma ye beje ye be kan no kama wa fidikasie iso amu bia nso ate wonka ene ya wada ya no aka ya hye ne nso se ba bi a wodi free a wode ba no eye ma wure fi faka ho bi na fabra se Facebook ne so ana YouTube ne so na yenkan fama wo awia yi nsem a ye de bai ene dodo na yabone bedede akogu ntenten fidie ne so o hwehwe utekfmghana.com ene ensem we bai ne dodo na betumi akenkan enso de afri ho na ya no ahye den so se uko Spain manu mu a yenuanu mu e wo Be Love Radio ne so ena etie dwumadie no live ene uko United States of America bruchmani mu a Columbus, Ohio to be precise Sky FM enso ewo ho a ena wie onom so fa show no live afei Oba Kings Radio eni ni TV nenso so ewo Paris France bruchmani mu a ena wie yabade mu ho dwumadie ni twagu amanfo nso tie yen enso wo ho afei Dachi Hima Radio ene Denmark bruchmani mu mo am wo ho a mu tie yen na mo monitor show ni nyina no yankopon hira mo na ontutu yen nyina yen so ya na mo mfansiye ene wie ye wo Rakus FM ewo Belgium se Oba United Kingdom ni mu a ye wo Sahara Radio ewo ho a ye wo Bruni Radio ye wo GN Radio ye wo Amansan FM ye wo Patmak Radio ene ye wo Bruni Radio abawa radio nom onum nyina nso ewo UK ban ni mu ye adwumadie no etwagu enso wo ho mede de Krobea nana Yaw Asante enda wiai Krobea jatanie enda wiai apesemakana nanie enda wiai ye hyiehia ye ba besom oba de chiame awie yakwa bebru ya eja akra na ohonte sen nyankopon adom ho ye pa na so adom no a ordinenso asan afem yembio ena ye yawada enenso yasenhia bio se ye ba besom na adwumadi a ye die da bia ye kase ye disua de ya san de a kire ye ho so ade enti ena wie isa pepepe ne ye be ye no se wo ba fie ho a eye maame papa ene ba ene tifie ho eya busua enigye wom eya busua obia pe obi asem eya busua sebe de sese papa ye no oye de sese maame ye no ono nso ye ena de sese eba nso ye no ono nso ye enti obi emongura obi asediem de sese obi nso boa obi ema ne ye no oye ne sa pepepe enti sa abusua we mu anigye nko enti mpatamu a abusua itie no efie ho da bia anigye wo ho na amanfo obusa na mo de mosumu asem ne san eye de na aba enti efie ha de anigye nko an na dakro ena akwada no oye dwuma adọ okura naso
ya wo dwie akwadaa ni dwie no enye adwuma ketwa na gese fie wafu wo dwie no ɛna papa no frida mu pie ɛna akwadaa ne tiem pape ɔse meba ɔse sɛ wo frida mu ba de a mesrɛ wo wadawroma sansuo frɛ hinani mu ɛma me kyerɛ sɛ akwadaa ne dwi de di kan ne na ho ayɛ fi emfuturu abagu akwadaa ne na ho nya asɛm keto a ɛno yɛ de di kan de ɛtɔ mienu sɛ wɔkasa wɔde saa naaseɛ wɔyi kwa akɔwura dan mu hɔ a wama ne maame adwuma enti wadwene ne maame ho sɛ bɛyɛ a maame no enya efi bebree na wɔmmerɛ ebi ɛkɔfɛti adeɛ bi kura de abɛnti ɔtea mu srɛ ne papa sɛ ne papa nsansuo emfiri ɛdan mu hɔ ɛyɛ ahinani mu na wɔmfa mmerɛ no papa ne nso gye so yoo meba mate na me kasa yi na akwadaa yi wodwie nyinaa nso no Wallace esi ne nkyɛn ya akwadaa yi wotie Wallace esi ne nkyɛn akwadaa yi tie anopa ɛnu wodwie na wodi asa na wodwi enti papa no di nsuo ne bra akwadaa no ɔsɔ mu no ogyae asɔ ne to hɔ ɛna ɔtena ase abanum nsuo no ɛna ɔte sɛ Wallace na nnwuma a wɔnom bɔ no wɔnom agyae bɔ na nipa a ɔkasa wɔ Wallace ni mu no ɛkasa sese yɛ a yɛkasa yi ɔnom a ɛyɛ nhwehwɛmu wɔ wiemu aka ma yɛate aseɛ sɛ ɛnkyɛ nsuo bɛtɔ deɛ mu ɔden paa akwadaa ne sɛ yɛ nsuo bɛtɔ enti nsuo a ne kuta akwadaa no akwadaa ne hwie gui meka say na hina no emu nsuo asa de di kan meka say empotamu a wonom tie no nsuo hoden meka say sɛ wobenya nsuo afiri tade ni mu kura asa kye sɛ watwa nkwansini meka say na san so ɛyɛ pebrim enti sɛ wokɔ a kye sɛ wokɔdwidwidwi fam a na wokɔtete aya no ɛyɛ mfia ɛwɔ abɛ ho no na wode atoto nsuo na wadwidwi fam ne mu wadi ato ania na nkakra agyene ansa na watumi asa de aba fie ɛde aba begu ahina na wapunu mu no enti akwadaa no tee sɛ papa na wɔhyɛ Wallace ni mu no ɛka sɛ enti ya yenya ne sɛ ɛnkyɛ nsuo ba bɛtɔ enti mu a mo brɛ wɔ nsuo ho no mu nyinaa mu benya nsuo akwadaa ne hunu sɛ nsuo a papa ne nya firi ahina ne mu de brɛ no no esua ɛnso no enti sɛ pedie wiemfoɔ wɔnom na ɛpɛ biribi ehunu wɔ wiem atumi ayɛ nhwehwɛmu aka sɛ nsuo bɛtɔ de a de ekura mi ma me hwie ntungo akwadaa ne hwie gui afei no ɔte hɔ minute no mu abetwam nsuo ntɔe minute du abetwam nsuo ntɔe edunum afei dɔnhwere fa dɔnhwere aba nsuo ne ntɔe sukwam de akwadaa no enti wagya adwuma no yɛ no ɔte hɔ no wɔsu adai papa no na ebusai ɔse papa nsuo a na aka wɔ hina ni mu no a wosaayɛ na wode brɛ me no wɔnom a ɛyɛ nhwehwɛmu wɔ wiem kaa sɛ nsuo bɛtɔ enti saa nsuo no mahwi ato agu papa ne gyina hɔ din ɔhwɛ ne ba din na asɛm wei ɛna papa ne ka kyerɛ ne ba no ɔse akwadaa tie wa wutie me akwadaa wa wutie me ɔpanyinie wa wutie me ɔbaa ana bɛmɛ wa wutie me makɔkora ana mabere wei tie me bio hwɛye na nsuo kuta wɔ no wanto angu kyerɛ sɛ wate sɛ nsuo bɛtɔ nti saa asɛm wei na papa ne ka kyerɛ ne ba no ɔse hwɛye nsuo na ekuta wɔ no ɛntongu kyerɛ sɛ wate sɛ yɛse nsuo bɛtɔ nti sɛ woyɛ saa ɛyɛ mfomso kɛseɛ enti ɛnawia yi sɛ wotie me ɛnawia yi a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ hwɛ yie ɔbaa
me pese me ka kire o se bema hweye na nsu a aka ewo bonsu ya ni mu kuru wani mu wakose afire hinani mu ne kuta wo no mentungu frisa wati se nsu obetonti sa wo yesa eyemfom so kese akwada ni su na wo su ye no wo yesa unsu besu sukom bedew na wo bebre kosese ibenya nsukuruje ni bi asade abefie bio Krobea semnie obade akra mo ne kasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina akra wasem a wo kan ye de me so me de ka ho ye se ewiase de ekuta wo no na eye wo dia enti men ni nia eba chi na ento ne ekuta wo no entwene ana se men sai no sa wo hwe akwada ya asem a oyeye no a ote se ensuo beto enu nti ensuo na ekuta no otuguye saa na ewiase enipa bebrere eye obi wo ho a ne ekuta no onhwe ne ye efri se o hwe bibi foforo anim ana bibi kese anim na nso so Krobea Asante kotokose ye gina edua ache aso ye de atwade etene enti ne ekuta wo no hwe ne ye emman ye tesia yetuwe wakatua yetua wo no eno na wo de ye budget o enye bo aya hye o se bi a next year ana aboso ye beba ye beto wakatua mu sa akatua no a ye se ya hye obo se ye betu no enya ma ya ye mfa anya budget obi edi akire akobo bosia because of say obi ahye ne bo se obema ni sika bi nti obi ahye ne bo se obema no bibi ne side nti de ekuta no onfa anya hwe omukura se ye bibi de wahye obo eni ne ekuta wo no ne ekuta wo na ya wo de awo ebo hye no se beba mu se ema mu ye mfa eno enya bibi bia nti ne awote ho no hwe ni ye ne ekuta wo no hwe ni ye na no ena ya wo de a emfa wani nto de nam kwa so ba eno beduru wi a na waye no so ho budget ana waye enhyehyeye e de no so waye adwuma se akwada ne hunu se ne ekuta no na ye ne dia ndi obehwe enu yie na se ensu kese ne to a wa hunu ne obeya a nkanya ne se ko wie na ese na osu no enti ne ekuta wo no eno ma wani nyi eno eho na emom de nam kwa so ba ene bo sha kese ne de emfa enkan ko prim se eba be kan wonsa ansa na wo de no so aye adwuma akra yam de be kan de no ho eno no edase adofo awiei eye som ene ye be som eye moa ene ye be boa nipa eye nsiesie ene ye be siesie sebe asem si fie ye nya panyini pa obehwa asem no na wasiesie nti sese ye ya meka sei edija ena abeto fie ho asem si fie sebe yanhwe na yanka asem no nti ene sabre ya ye ka sei ede abusuan tokwa ena aba sane asem tie wo wiase bia no de obi de ye wo a enye wo de no mfa nye obi sasemba utumi bie wano na wo ka de hyewmu a eya obi ete so de ko yeah baada bia me na minimu adwen e wo ho mtrim saa yaw no ene saa ohaw no one hawo wa pom den so pressure na wo twema ho banka utumi bie wa no ka ya enke nkofa saa haw ne mfamrewo ene osai sapon be hu se wa join ni show no osena na Krobea God bless you nana baby a wo di free by ya afaka ho bi mesre ogoro mensa ono wasi onwunu ene osi akra ya Krobea Asante wada mebru ene ye yawada ene oba oventures wasi onwunu ha nana Krobea yenso ya bɔ ademu abiebiem dwumadie no etwagu enso ewa ha J Max or say king of motivators akra Krobea, we are enjoying the educative program se woba se we ha na nya asem ketwa wu na mi sister Patricia Nyako oni ni baby girl Mako na Krobea omonso mfa ni agro kra ena wiei o se menka nkyere o se odo pa mo piafo
ɛne wadwuma pa ne adwumaden a wɔbɔ ɛna wie Kwame Jobless ɛnso a join the show no live ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante yi ɛna show no yɛ live ɛwɔ tafo nhyiaeɛ so na yɛayɛ krado ɛna wie yi sɛ yɛba abɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛbere koro na mu no Felicia Amabo Ahema ɔsɛ akora Krobea no wukriw nyinaa yɛsrɛ ɔsoro nhyira ɔsoro nkwahosan ɔsoro ahobambɔ sɛ na Krobea ɛnka mo nana mo anie akora Krobea manso agresum hospital ho ɛna me nso me wa me hwɛ mo na akora sɛ wo hwɛ agresum ayaresabea kakraka ya yɛwɔ ɛwɔ asanteman mu na wo hwɛ kwanfo kwantantan ya nana Krobea yɛ nam so ya mpanyimfo nkeka wɔn ho na agresumfo ɛnso brɛ ɛnɛ Maxi ɛnso wɔ Asante bɛkwae ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante ɛna wie yɛnso yɛ wɔ ha yɛtie paa na nyankopɔn nso nhyira wo ɛne wadwuma pa Congo Madridista ɛna ɔsɛ akora Krobea medeɛ meyɛ organizer ɛma Asem Beba Dabi program no ɛna wie sɛ woba kotwi nkoransa na yɛnso yɛ abɔ ade mu ha na me wɔfa yɛfrɛ no Kwame Akosa ɔwɔ ma 15 ono nso mfa odwumadie ni agro kra Yusuf Islam Achibonka ono nso wa join the show no live and was akra ya Krobea Asante. In fact you uni crew mo ye full of wisdom. What a powerful message and an area what the amaye no and ne barren for yenso ya bade mu ha dwumadie no ye tio osasapon and was akra Krobea we die kusemesre wada ma ye kenten kro no ena me nso me wa and na wie me monitor show no live enso ewo kenten krono a mate Stella tekpete o si good day nana good day tekpete na wiye ya da se sa won so atumi a join ni Sami 2 Isifu me de share ba ko pe Empress 1 o si good afternoon nana na wiye de cham so me so me wo me shop ha nana Krobea yenso ya bo ade mu pa Eric Nyako and was a powerful message nana Krobea entro ensia ekuta wuningu. Do not throw away your water because you heard it will rain. Will no enyamem will WILL enyamem entinyamem a eye menipa ensusumu o maninje. I will marry you na nani age. Underline the word will enyamem. Maya mewere na me ye no me di meja pade nyina de acheja taba enyamem na me nguye wonso ye wo ye nana Krobea se wo de neja pade nyina de ache me enyamem adwene ni tumi sesa enti ya hwene ye enti Eric Mate wonso wo London Westminster ena wie o monitor show no na nefrifa Innocent ena wo se akra Krobea chi oba de achi ame ma me wate ene me nso me wodaba ena awie me monitor show no oda asejo so Sister Vivian Solomon ene Oboy Spirit na Krobea yenso ye wo pankro no edwem ho shoemakers for no yenso ye wo hapa yetio okay yadamase oba ha ya hye ene oba YouTube ne so a dwumadie no enso edem mehusa na Kwame onso wo Saudi Arabia ene onso wa join the show no live enso ewo afidie no so na ena wiai ye bebo nkomo enkomo a ye bebo no eye owura bia na ano oba yanim ewo afidie yi so ene ye fama ne prekwen onya aba ne de no aba na krachi ede amoaben Noah onona ene nansa senena ni oba yanim na krachi ede ne yire ene ba yanim ha oba ni maame ne ba ha o maame ama ode ne yire eba yanim ha awura ne nso de hana owusu o kire se awura no wo buo ho brofuedu enti case number 1A Amoabinowa the sis ne yere hana owusu oba de achiame akra brief the case na fakwa edu no fa bohana na hana entie
Yo, what here for Samobekaya, Uri Eba Hano de Nasembi Ebedai. Bohana and Sudi Manentias, yes, and the Quaduna, de Bonono. What de Neyere Hana Ebaha. What they say, we see a Hana, Wayan Hoa dear, or Mau and Mumma Kumako and 9. And now, one more take kama say our refo. Na Adia Bakua Hana, ya, na Nini Hunkra, I say. Kakrebia, na Hana call Mamiho. Kakrebia, na Hana call Mamiho. Oh. Obia wotia wade ase kakra bia na okọ maame ho afei emamu na na o ma wo no kra no asesa wo mu nyina kọ o maame ho o se ada bi kra di ofira adwuma ba ya na ha na asesa nkwada ne de beje fie bia etoa ne so se be ma na nye nkwada no oh ha na de na ma ya enti wo ye sey o ka sa ape eze kra di ha na ne bu ofukura okọ o maame ho ya je se eburu afikura ni Hana de ofre Hana kra Hana ema ese pie Hana ano a oso be boni dua na se awade na anwa me a edua bɔ no nso se wono nso wo ye nipa se Hana e wa no se wo gya no wonim afinie endi se Hana anwa no de a ne nsa onfa ma no na wonne ne ho na gya se wo hia wo ba bi na de pass am otu nanim a wotimi aka a kyerɛ nsa me ne me yire gyae enti emfre Hana na yemisano we ni eto yensa efre Hana na Hana ye ne se obeba anokwa Hana de ose ayoyo waba wabeduru akra. Okay. Noah wasemu a ode ba hanie bachana na. Okay. Na no afidie yi so etiefo owura yi na mebusa ne se wakana sem no too short na sem ni ye tie kyerɛ sɛ ɔno a ɔnyɛ ne yere hwee ɔbaa me ne woteɛ deɛ nti a mebusa abaa yɛ sɛ ne maame baa ha na ɔkaa sɛ maame no ama bi na ha me na yɛbɛfrɛ maame no ɛwɔ ahoma so kyerɛ sɛ owura yi pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔbaa yi maame sɛbe ahwɛ nyame anim agye ne yere mode mo ba ama me awareɛ sɛ wode me oba ma me aware a maame me na me ne me yere tie me na me wo me yere so tumi yemienu ne efa adwene bom sebe se eyere so pai so tra so na eye abusuamu asem a eno na ye twetwe awofo ne awofo bam but obey menya ne hwe wosesa ne nioma mekọ maame ho na maame ne nso agye no ene na tena maame no gye awurai ne tena ye no wamfre wo wura na amusa ne se ede na abanti a wo yira ba me ha na sebe o mesra meka o mehwehwe na kira kwan ya na so o mefa wa de nkwa na se bra na bibi wo hokra ye nka na emu maame na te ase ene wagye wo ba no ene na tena owura o ya wo yire dan o se na menya ne hwe nti unye oba nso hwe a oba nso tumi free na ware fie sebe de na he oba no aware no na afono no ana wo pe break in the aware wanya be ma foforo sebe wakohunu de eso se ne wo de no ana se wakohunu de wotumi twi no ese ne wo de no enti na wompa bio o se nana o se oba no se mebo no na wo bo no o se da bi memo no na wo mo no de a oba no ye de na okọ good ene oba no wa ha aba wa ha ni atisa anyom ne da so nyame nani wo udo wani na o wunyame ama wa sere ne hanafo anyom no ho te sei me ba cha nyame adome ho ye pa o de ha na owusu ba cha wo ho bo food na atie me ba cha sese wo to ma me nkyai me ba cha wani one be mai awo masai me ba cha ya wo 4 ba cha panyini wo mfie sei panyini wo 9 years mfie nkono ba cha enkwada 9 ni nyina sese wo nkyai ano mu nyina wo me nkyai omu nyina wo nkyai oni omo te wo ma me fie ho ba cha uni ukunu ya ware mfie sei me ba cha ye me ho ade ndem April ebe na 8 years na 8 years April ebe na see 8 years but it's not the 10 years into mo twempna 3 years
ansa na mo be ware no e wo 9 years aha enti woni wo ansa na wo ye wo ho ade o na chi so hu ne pa wo mu okay na ne adenti na sisi ye ya ye kasa yi wasesa no yo mafiri aware fie ana wotu afiri aware fie akotena ma menche kwadu no e na papa no e de ball wo no uyi ho ano sei na na chi ameme da ase Asem Beba Dabi no kre se mente ne nchen bi me wo me maame ho mene ne tena ye no 10 years ni eba penye wo 9 years e na ketwa no so January no nya 3 years enkanya me fese me sorry na makwa me maame nchen oba warefo me hu akwasi like nyame sompa okono na me ko youth meeting jese me sham nsi me hu nyame nipa se de metie no sa nyame ayede ayi na mame enso se na ntisa akwasi obi onim se ebia me yele aya ade me obema wato ya obetime abu nani agu ne memso nyo ono a ade a hu a obeyi wani na nyemi kunu waso wo me da me wo mark wo me ho a ya dance yakra kamen kasa kra bi e na me ba panyin no tete e frefie na me kra men kasa me man be dia dance trodo a tronim no kwa ya me ho ade na me hu se me sin kampo me kunu so wo me da me nipa bi a me mpe kasa e na yete ewe afrancho blonko new site wo ewie so obi ati a obi abeka nokre akwasi entokwa ne beba pa gina akonhoma so se be ma no be sora no pa ebi ni ho a efia ebi ne de munye sei ne wo ho sei ne menya ama mi kunu won kasa mi mebi ma no abusa ni ska no adai wo de mato adwumam wa peske bi agumbotom mi ni bi ti saa no mi wo bi akaka me ya ma enkra ne be ya bi ana maye eho krofo ne ma magye pa wo na magye oniema na ma asetena oni mintinti no ska no na ahye me bla me di nachi bibia am na ma frɛ no no abetua me woni pa ba miensa kra sisi a efre mu a wo di adanse se me do mu kakra like o ma hweselem titie na wo mu di ache me enti ebe wasi mi frɛ 1 year nu 1 year me check ya 6 months ni ana me ni mi kunu wo ho mi hu de mai be mai oye okwa abonte kwa na se ntokwa na ebesi wadwuma ma na ode abafi ebufuo no na ode aba me kasa no ma de ache o mfi me o na beba ha na o ho te se ebia me hu wa che sika kwa na bi hu se wa ya wo se ne fa ya aduane o mi na no nka chen so abonwe te 200 panse ma se 2 million kla mumusa no onye bi ni wi ase da na ade ya me ya wi amete ya se me ra won se me bla me na chi be 3 months se me nwa no wa frim ya se wo chefom bibia me bla no no asom o se wa na o de nye hwe be je na fa ya adwuma ono a ne to 3 million no de ama me a che o be 7 years in ba penye o ya me ho ade do to so me no enti me ne wo first one no onya 1 year June mu emu ana me nyem second me ba na to so me no enti nyinse ni mu no me nsua adwuma enti ne de menya bia na like maton enti ono so no na okasa bia na ma ye ho ade enti minim se be ma ye ho ade ade opa bi otimi de ye ode ne minim wasora no panam se akwasi me ye na me hu nya miye wose ade enti wunyima na anam sian wose ko check ampa na menyim ene doctors mi no oye ya na oba unyim duru ba bia de mimi hu nse be ma ho nye wakono enso nye mi kunu ya mi kunu bo me twe me nine we me wo mba na doctors mi na ne 9 days from na achi ya ti mam na odwale no ni obisa me ada afia onye moteto mi se da bi wotena ze awu ka onan mi se da bi ena like oye ya na akra no ekoye ni nyame nka do de ya mi onye mo no me nye mo no obo me twen me nan bonkum we e ma afate e ba na ehye wo yem no me ma me abna wo food sisi me ye no ba nyina no ye nyina ye struggle na ye hwe nkra no me nsupa akwa na menya na me ko me adwuma me nse de ha se me betua meka ba bi yeti a wo ho amefiro no wona be frem kwa se ha na me ne mani a me ba be si de ha se wo betua meka sa na tie enso akwasi emu me mfa me tumi ka se wo yo ba ye kama ye wale ma wo ka ho
okasa akyerɛw bla me ntwa ntroda enti wɔka me nka na ɔso wɔka na ɔka baako ana ɔkasa na woka bia ɛne wani so yɛsɛ maso wei sɛ oma ebom sɛ nsuo mu a emu yɛ mwiru na agyae mekɔ afrancho fɛsɛ yi omoma medu na anko no mo se ne agye sɛ me ba no mam letter kɔ kesi na makɔhwɛ de nti a ɛyɛ me sa ne nyinaa yɛ ukuna asombo me kuna asombo enum na me san nyim dɔtɔ so miɛnsa ɛno so saa nso menyim me wa saa side ha na wɔsan bo me nema ho ne na mpɛ sɛ me kɔkɔfa saa me card no ba na nkɛ yɛ adanseɛ ti nurse me kɔ hwɛ me a wo kasa me sɛ me ntimi ntwa me kon ɛna ɔsi adam ntimi kun na abo na ɔsi no obi a wonyim adu sɛ na okunu abo saa tam na wanyim adu sɛ na manyim 8 to 9 months ti saa ntɔkɔ ni me ba ma me hɔ ti ma me busa na me ka kyɛn sɛ kaka na ma nka no korɛ ukotwa ntrɔ kyerɛ wo maame enso na ukunu na abɔ waso no me ama me kon achim saa enti nurse ni ka kyɛn so wo ma me report sem fan kokɔ de police station to obeka no kula nurse ni try den kwan bi aso ama to no obisan se yɛkɔ ne se yɛkɔ na yɛbenya na mse mikunu de munya be ko be be wono fitin a ohun nurse ni no try frɛ ukunu sɛ nkomra hospital aha so ɛna wɔse kɔ no ba onyem de yɛnyɛ no yɛmfa ne fa saa kwan bi so enso try a wa ama no nso nim sɛ oba onsan me fintu wa ama ene no mam lete no me ba panyin nam saa no operation ye me de otos mienu ebro nko a ne nan no na wa biam sei ti ne nan no ye twa me bisa no ada de ebro no otumi bo wo ma akwada ne tumi ba bia mu saa se saa da no anadwo no once oba du be me homete na my front man na oba nso on ene no kro na opeso on me da na msia me homete na wo se dem me ho eye mi ntimi no nya saa o se sɛ ne de ye ba ho bia o so yale ene de mpɛ me meye no meye amam so me ho ato me oba me mbla ma ho de yesɛ no wodi no koto gye sisim na wodi ne nsa na aye mi si na sɛ me da me ni ahodin bia ene wo repu me na wo ya na madan mu si na o so me nan na la o sɛ me hu sɛ me sim ka no me bo to so mienu ye no so me nyem no obo me sa na no blebe me kɔ wo ye ye no kra no me wo a ewo mi sɛ wɔhwɛ me den so me wo a hospital me bla na me na chi na times on na yi me saa o ra ku no enti me ba na ɔtɔ so miɛnsa no ewra na de me wo ne de hospital waka ne nyina me ma wo so tobo amoabe saa do ɔtɔ so miɛnsa no hospital ne de me fan so e kan de ɔno a na eyi mbe fifa dropping nyina ne nya me nka de be me de yami o mantam wo ba bi ekodi dwa no ni suban ti me kɔ hɔ na sister mu wasem sire ma me hwɛ ha na ansa no wakɔ me ko me chenam de seconds yakodi ɛna mo kodi dwa na da ahyɛ hɔ yɛ dɛn dia obɛyɛ na adwan kwa ma me kɔ no agye no no ayɛ no o madidi o mpɛ ne e ba sa so a me niska ɛna afiri kwa na makɔ firi ni nyina ma me kyɛsɛ me obi a me nkamasɛm sɛ me dwen so obɛka wasan to wo ka kyɛ na ɔno a ɔma mu ayɛ bia kyena bi na ɔde te ba bi nti me nka ne hye me ho ni nyina ma antelefo na me sa ayi saa me ba no covid ni mu no me wo yɛ ne manya bosumi mienu ɛna ɔba hɔ tuba na ade asana me sa akwasi na wo nkɔta mo wɔn sisi mi ɛbɔ ayi a that me fita me MP iti hwa ne nsuo gye me na so bɛkɔ me kwa na me se mo na hɔ nkɔ afi de wɔse me to biscuit amankra no aba ɛnam so wo de momu ha ne nkra no wo de biscuit ahwe mu dodo wɔse wo de ma me to nyɛ so mbesum ɛna wɔde nkra ne pie bla me hye me kunu pie mada na me pie be gyen mo sɛ mi hu no na mbusa age no store wɔse a wo kunu wɔne nkra na si kwa na me sɛ obi enso ta yɛ sɛ sabe kwa ma obi a empie that time wɔde nkra na free a akoblonkon saamle ada saa tam na mako ana yenkon na mawo afi no awo abosomi mienu a wo hye dem eno so wo to biscuit amankwala miensa no that time na me na wo second ne first ne second no ti third na mawo na o fa mienu so do mu ko ti me na me frɛ maame na me santimage akwasi de nkra na yiko na o sia no that time we word nkra na kwa akwa be ma tobo sem ka kire o sem na me tobo me nya mi program sa da no onsa wo ba ha no ahaya na na ote me ka kire o say kasa
kyerɛ wasɛm mu wankyerɛ mu a wɔyere ba a ɔbɛkasa okae sɛm kasa asɛm ne kyerɛ enti miawa no ma ne nkasa owie na wa no yie bi a memwa yi ho ano to aso mawura me ba to no ɔde nkra ne ɛkɔ nti medi akina na operation na atɔ so nti na meni ahoɔden sa na nkyɛ ɛna mba fi na mba fi na mse ante ma bɛse kɔgye nkwa na esei no ɔkɔ no so ko hia se police fo se ifo na soja fo na se ɔno dwane agya nkra na ase wɔyɛ den na ma me si kwan no so ɛna o trazy wa na ɔbɛto to aso ɛna ɔbɛto na wɔse fa nkra ma na wɔse mfa nkra no nti me na masan o ma me kɔto no ai ɛna o ma me ka kyerɛ no so ɔmfa ne nana no ne ma no ɛna ɔse daabi ɔmfa nkra ɛna ɔsan sɛ odo mu kɔ so bi bɛtak wa wo bɛdwane agya nkra no ana sɛ wo de nkra bɛ ma nipa kro na wo wakɔ ti fa nkra wɔse me mfo mu ma ho enti me kɔ change me ho atare me na me kɔ na me di me ma me so achi fede me ti enti akwasi wabo masum ɛna me why na ɛkasa me ma me ɛna ɛkasa ai ɔse sɛ no ɔse eya nti akwasi wabo masum ampa ɛna me friend na me say adante ma kwasi ha na behwe ukunu na abo masum nti me kɔ na ma me like osu ɛna me say ada akwasi di asen ɔse ha na wɔn so ukunu abo masum wɔse ma ɔmfa nkora ne ma me na me say akwasi fa nkora ne ma ye ne nkɔ wɔse me mfa ne ma mo ɛni anadwo ma me hyehyɛ wa hyɛ nyina no ebobo ne tiri so na me say asɛm na ɔka no ɛna ma me say ne hyehyɛ kro ne menya agye nkora no na ni wahu sɛ ne hyehyɛ kro no ɛbɛbam ɔso yɛ ɔba so mu mɛsa bɔ me kame me yam operation miensa no wasan manim wam wasan bɔ hwan me ma me asum de toso mienu ɛna me say akwasi afiri me hu de me yɛ kwan sa hɔ no yɛ bom kwan eti obi nko bi ma ne nso tɔ me hu me ho bla ɛna me sante ma go de me nsa no mfa nkran no na ma me se da bi me ma ne me mfa nkran ne nkɔ da ne akwasi be kum yonkum nto kwan mu ha me ma me yes wo so yɛ ɔba so mu no akɔ adwuma na ne bag mu na chi na level yɛ mesini ni wo yi level so yo ba so mi be shootrim amu abu ahwe ti wo ma me yanam ti jai na akwasi ogina wona ne buofo no o ya list o de be wo minim se de o sitie nya ni oni mam ko na me san hu mi sister ti sa ekwan na nam ko frɛ oni kunu bae ena ho de me 39 kese me yam dwa me ena omu na me be ma pa wa bo wase ena bla mi chiro bi ya hu ne ne ho na mi sister kunu je nkura no so e be mo on the one san cross wo kofa nkra ne ye hu ba bia o fa ne koye enti ye no ye no me bla no mfre no enti ade che no mra friend say oni ma o me pa ma me che ne no kole ni sister kra mo ni hu nipa bia ne che mu se ne ngwasem we de o hu ne enti na konta ne ba no no ano me bia busa no ki eja na sam nka danka bo fofo kum no tu krom ho sa ai na wabo wase eno nkoda nyinya ma antrifu okoi ode na konta bai so mo be pacha no e na bo food for so say eni wabo ase ne yesu yenya o ti me bla no dem di na chi no na me ka se ye me esi won kan ye hu bi sa me ko teme nchan ha eno ye o kan ya no o pa boys ni to say no bbc e ba ka se fie ho eni ya dey asinti eni won do mu ntwa so eni e ana se wo se o pata no me pacha aha me ka kyerɛ wo sɛ wobɛkasa ohun sɛ nɛ wobɛkasa to aso awura de to bɛkasa me sɛ wobɛkasa nyabotrɛ wobɛkasa ɛna maka kyerɛ wo sɛ wobɛkasa me ɛnu kɔbran sɛ ya ankwa asɔre nti ne adima yɛn kwa me kɔkɔma hyɛ da ankra me maame na me san moa me ba na me bɛda wachi ode wa san moa wo ba bɛ ma wa bo no abo maame ama wo maame ba yɛ nka ekrom hofo bono no wasan moa obaketwa ne san kɔ bɛɛ ma ne hobio ɛwɔ bronkon new site ho to asofri ho baabi na ɔde me hyɛ nso ɛna me kɔɔyɛ enti ye no so edidi ma ensu ni awanyai okay meba I cham your friend say kra amoaben nyabotre ye nkansam sa me manim ha no ye nkansam sei dabi de wo wonim say ye no kre no fa hye otrim wontumi fa hye ma moma ne pen ne paper menkasa dwototo ho wo wie na obeyi ho ano a wayi dano me ka kire wo afidie izo say kire wasem mu wo se wasem na no ami se wo yire ba wo be kasa o won se na wo yire ba se won so ewra kasa mitio aha enti ba ne saa no wa mo a ba ne ko na me san ko ye eti me kwa na me bra friend was ha na enti wo no asem we nya kire wo kwa asem be na wo ko ka kire ante mage na me se oboyi mama kan hwe na ye me fele kwa asem enti ne ma ankla no so wa ankla no eti bibi si bie ma obeti ma san ba
me call ye ni bosome ye no sika ho makɔ nsuo enti blafo no won se bo a wo mpese size wo konsu pa wo mu ntua ka wo ana kem ɛna me di wo machi na me se me kɔgye ɛna wo fra wo so wo kɔi na me se me ne blafo kɔ kɔgye misika wo so bo ampana no wo mu mo so na me kɔ konsu pa ne asese mu pɛ na wo kɔgye sika he no do kɔ na me se mo ba ma ne ran ho no ɔyɛ de ɔde me kɔ ne ho no blafo no se nya asɛm ketwa me mpra wo mu de me kɔ ɛna no mo ne ne ye ana me san se dafro mu ba se sika be sine kra no me san kan so enye hwe mi kru ni mi se bia kwasiada no pa se bia ba bibi kakra mankula du kwasiada ne na mi hu de menka so aso kwasiada se bia ba bibi kakra mankula ansa na makwa aso na inu onye ne wapie obeshi mo beba abusa na miniska minisika ena mi se akwasi usuba na mi enye o sesa ene do chi na pentecost so kwa aso ne aye ho ade a ye bo like ye bo akra ne powder me ba nam de aye adwuma kakla onya hu sa omo akohoma that time de fa asante mo was a nwanwa mo fanse tense no so ya no yi 5 cd mesi na enso was ade mo no wo mfa bi nye mesi ana esa be de was me de be ma wo mfa ma ntimitu dwete time me kwa no be ma me a ade kro ne san minya se scan ne san kofa me kwaji bla bi mpaboa bla boat ye no 4 million o bla panyi free e na was na ma me mu 2 million na me fa nko ye homra na me ba me de be ma ho me kun ba onya adwuma me koka wasi me ni bi ene ye ntwa ye kaseska no me bla no betwa asa aka no 4 million betwa ma bla no bla no kwa de me ko ba bi ye no mpai bo ne kosim ti me friend ba me kan ya na one na kra ba no betwa ye na wo ho bibi nsi me even me yare kwa na me koda hospital me kun o tete obe ba no na nam ho a no ma friend me bla o se kan ye sei no wa send no wa betwa ni nyina mu na anya me kun ife na nse me kan me bla yale no yale mu nyina o ya o se ha na de me dwene ho na ma konta de nyame madom na se me ba asem ba ko pe ene me bisa no enso asem ba ko me bla na ntimi anka asem kro ne o se fom enso nya hwe enti me san nyime me oto so nan me bla pa ho satan no o ye adwuma o agona asaman me ne me se me kunu ye adwuma se o koye no akofa mpena ewa grasa sama zongo o akwasi ba weekends oba 100 no that wo enkra be ko school ene ye bibia wo 2 weeks no ma afi ensu pa na makọ that time wo ma me fobo okra na me ye from sesi a me ko su mu ne ma ene bu ma me bibi kakra o se uwi o se je no watwa me kakra nka na edididi enkra nya agu so me kwa warans na me kuta baba ako sa akra on akra ne nhia me hu ne foforo de no open asem wode ne nan ne nsa bu akola ma efiru akora na ni nkan ye ho bi na akora no yesi okọ ma ho a wa ma bi esu ni nyina no me kan wo ba no de wode ne ba wade no ode ne nsa ne nan nyina abo wo bo no pa anya broketu na akora na disu ano papa na okọ ma mo ti me kwa ma mbusa am na mse anukura ni akwasi na abo no so ye na osman wa anko na abo 9 to 10 na osman nti akora ni hu nti oba no se dam ko en store no matumu e na asem ko hwe na se antuma mba mebo ne no kura akora no wanka no kle na abaye no ti akora musa no odwan ko hye bi se na me ne ba panye hu no okere ba bi wo obeka nyame ne no kula ade ti akora na sum ni nanim nyina won sabia bia no ho e na ode ko ye eso kwa ma cheda nka no kura nche ma me chese me no sa asma ye chirechi mu pi no e ya na ne kan ye meden e na me sanye me ba otoso miensa nan no no abo date into oba was wo yale me si an me yale die date no abo say that day no eduru ha obo aba no waja me eye me say fie so ma painting wa bo date agu ho say sa date ni duru a obejawo me me sam ne ma akọ kulum o kan na me se matin si sa date nso ya na menyim ten kwa me ko ma me so de menyim a onhu enti se bi na ba no oba ne ye kan na me bla no no se a na ha na okunu so waja na wanti magwayo na ha na wotu wa onyim no hu e na wosu mi hu ntimi data na ma ye family planning ntimi kwa na minim se enyi nse na ye misa no ampa me kwa check e na menya 4 months 2 weeks akwasi hu ya no ama me 3 million se me fa nko enyi nse ningu etime so no kra mayi wan e ko bo na mane
Say menyem. Say wonyem no. Me sa ko ka me bra na o say na wonyem de akona ko ka chen say wonyem. Sa tam na nka wo call maame ho. Na me wo maame ho. Enti wo call ya maame ni be proof kire wo say wonyem no. E na abra se kan ho kokko na mane. Enti wo kokko na mane no e na ye den. E na o say on onye na adwen so ni mawu bi onye ready. Say me nwoma ni bi tinyinse ni minyimu. Data na me ka so wa agra na odi scan maame. Eti na ache me so na me ko susu kire sister bi wo na o say fe wo operation ni pa wo kunzu ko yigwa wo san akwa ko yiegu emfa nko yimu nti menhia ya number be insurance na me de ko twitwa scan na me de like me first day you me de ko ye oba ko sisi won ti ase me kan nyama no nsa kwasi am akoma ofi ho da biem opia na wato adwa no ne me adi ti me susu me nana bia me ye adwuma kakra ne wo me ho na me de ye na me de kan awo nti na me nto bibia ase samna ne ene marketing gitim na me de atoto akwasi si me nya guntina me si adwendwen me si nhum ya sebe na ase menye papa eti maami bi wo ho onu onim ni so abe dickness wo baby okwa aso MK ye bo Pentecost en wo fro tu vu said o ye no enye there's one hwe na se bibi to me awo no enye chese ase de bibi papa nya de ento na maami no tu fu a nzu nya wa ntie o nti maami no liquid soap ne after wash no otonton ho ne ma risk nti o mami bia me ya na bi sika ye de akoma no enzo esi akwara no me de maame ne ka maame ne hwe wo dan me ka manya no twa so me say kakran kasa anti maame tu that time no be sa akwa maame ne fia no pa bi se miniska nti won do won bi me ye ayina na me de atwi aka ne ka na me no maame ne hwe me sa na wo se da bi no owura no kitchen wo twa mo mama nwa ne ayina me be no ane me sa mo no kwa oba obedi bi me de share dirty basket me se sa ne magu so oba me nim se nkwa na kire no oba fedi ye edi aduane no esuma kasa because no ya de na oka 1 2 ene so be si abo no wo so mu oto no so mu a wo bo me se de wo bo mba me to ase operation me she de nyu bi a me wa ho den enti sa me ba na ya me kan enti ma me sa kan bi na edem no se afia de meja bibia ma me no ma se so atumfuntu de me twa bibia so na me se mate ene ho de no bo akoma kama enti me si me 9 months mu no na me na me say doctor say obesan operation na akra no emu antwe e na o se mate na o se me hia moja enti wa ma me date enti eso a ye nko e hwa no we yanse me no moja anyepe na me so de se ne ye kwa na ye cheko ne nyepa ye nkrofo a o motwi moja o ne no ye kwa ye benya bi ne ya yo ma se de mo no see you nana ebre ni duri mi busa mi kun osminiska enso wakwa adwuma ne ye ntwa ye ka ntu de me kɔ ne etwa me ka me mo ska na me say doctor am date say me ma nkwa wonim de besi e na me kɔ hospital ho entu mo hwam no say saa ne following week no memla tie ne ma nkɔ ma mo na me da na nkyɛn kasa wo ma mo da kasa me nkyɛn na wo na be kasa e na me wo nkyɛn da kru bia ro twa si ofie kasa enti me wo ho no ena anadwo no me ne din koma na me ka like de metoto eni moja no ena me am se ma to ne makaka na enye ne nyine se moja ne ade a ehia pa wo se mate eti me dawa no ma so pese wo ba mo so ne be da me si akwasi nti wo ya hu nipa mobo wo se ada oda ho no wo ye ba fine ana wo ye de yi e ke ka kwasa sem nche ma me ntie ena me ka se na wa twe matale e hyeme na waye wose ye hu ye na me se akwasi enya me sana me ho kire me ena me se ne me mpena me kra no me ni ahoden woni wose ene eda ena ode ne nsa me nu etwok ye me nsa sei atu sei ena ode ne nsa se me mpena mo ne da na ode ne nsa mase de ne nsa wo me a me so ne mase nyina di moja wo bom ani so oba pemfo no e di moja ujina nyankopon anim na wo kasa yo sister ye dancing sister fia e ye dancing ti ana jo 12 no na me phone no afo na me wo ka say o ma wo ho kwan sa wo ne beda enti wo ye wo nsa ne say waka wo nsa se mintimi ye na ode ne nsa miam ha ti me ni ahoden bia na ode ne nsa na wa fu nso boso me fu boso me ba ne pro wo ye no akra no akra na pre wo yem pre me yem eno ode ne nsa bla wode wo me ase do no ape me sore wan fa ne bema se wo ya na ase me like me cho sa to be ase funu one ne dakora na se o bema kora ndu etumi enko na se me do na me ka ase mu no ode ne nsa me ntwa ntroda
nyame ne me dance ni ene ono an sister etu oya sa na me fa afo na mfrens ase be hwade akwasi dia ya me anadwo we no sa be ne ha na minti ma otu de nyambo akina meba ene ebo set na sister wo ho tini sa no bo ohum ya no se amabe eti dia ne ha wo eti ne me ha ene ne ha amoabe me pa chao program na ye tie me asam na ye ka onhwe ya o ye ono ne de ne ye ntro wo na abeka no kre na ono no ka ne ntro no jai mane nka wo wi ano aka ono kre na matie wo no kre no so wate adwuma na ye no atiefu etie na ye nyina ye Georges ya wo no mu tie enti sa wo se ntro no wo twa mane ntwa wo wi a wo de wo tie eye no kre no na wo waka na ano me ka kire wo se wo yire ba wo be kasa so onza wo kasa aha eya onya no kwa to ya de no anyi dance enti ni sister bai enu obehusa wabom na ne nsa bia mani nyina ayeko no na data na mo prase efi wo no mu ye adwuma wo ho enu o se ade na wo yesa ene ho no anye dede no nipa wo workers wo fi ho enu onu ni sani di na tema no ene o se ha na mesrew mo ma me amane enu se ase me de sefia mintim fan se de se behwe meni bibia befu ma meni sama wode na epie se de ne me hu nyina de moja ene o so de be ya akọ hospital na me se ene nyambo akina kra ya da wo se me ko doctor ahye me wo se me ba enti ene ka che no ma miska wo no wo se mate tin san so o ya wa che ton wa francho kusibu afoton wa che o mo na ne wo ye ho ena ni san be kan na o ko ye ti hona na me anwale mpo no kra de na me fa mata na me sesa me ma ene wo yi 20 cities ade ma panyin no ene de baaye timba ma me hwensa na wo se hana ade de ne ha na me se antima nye bibia na me be boa me ho akọ me kọ clinic timide nkura na ba ha ene wo se mate ena me fa me wi sese mo na me kọ ye timi kwa doctor na check no se a ade ede ne ha na me se wo so wo yale me se wo se ade oba no wo ye no se oba na ade no ho na no mo nkotwa scan me twa 3 that day no be bia akwa no wo ne akwa condition enye kwanti e ma nko fie ti fle fie ne fa ne ma nye dey emla me floor cat me say unya ho ena me frɛ me maame ena maame de ne mba nti oba ye no wona de call offense hospital na hospital ma kwa na maame ba ho I don't know chance asa me call hospital na de me call what asma me ka chon kan kure ma teme sa also kan kure me pantro o say ya na o ti o da me ba bia ni ho a what do hospital me awrado ha me ni ho da me ko ho ansa na maame de ne ma ne ba ya ansa na wo ba me maame de ne ma ne ba ansa na wo ensam no da ensam no aka bebre me ba bebre no ba ye bebre no be kan wate awura edien ne ba ye ntia ye ho no nko ano e ma u free fie we free wa ware fie e ko maame nchen abosomi nsia te se de wo ka no de ntia tietia ya no tietia o mesi adwuma wan se enye like etimi ba na atiko etimi ni ndi nkomo se adwuma na se nkra nso mu do so ntino fanse de bia 10 series kra fama na me fantwa susu se bia bo wa no kakranka bia ye betim da ye bibi ba bia ti no ifira anyame adom ye han ye de yon fa han bia timu kwa ye ntwa live be ye ntwa nti wo se ye save ska kakra se bia ye betim da ye bibi ana me ka kire o me kan kan me se enyo na me na mechi onyansa na me fa won to adwum to kan ma ankasa eti ho no ofre adwuma ba ya no afre me no won komo ena me ne ti wosia no na me sia de wo se wo no ma adwen hu sei wo tinye na wo ye bad luck no aba besim so ye se me entam tete na kakra na me nhwe de ebeye ena me sia asem na ke so opa jamia ka che me se ha na me mpa obi mfa nkofa se me tinye wo se amekọ ba bi kra wo ye se awale ambe wale Japan ma ba betum na me nyawa ye ade ye de minye bi da na me say me no atna you na wo kra no wuntie masem se wutie masem a e bi kra ne nke top ensi efi anka floor to de ki enya bi e na so se wunya ska unim oyele se be ma be nya ska se bi afi am ko adwuma me ye menya bi atu sili ye mfa se ntuo ne nju se no onye o best friend ska na eya asa no na waba ene ministry say kwa aka me 100 cedi ntu de Jennifer pa bibi ye ena me say na 100 cedi ana say we no ye de also de fakofa we enti die enti na ma wo free fie ho eno o se mi ntinye me o bad luck enti no
o me like yentam te kaka no onhwe ade enti na ma wo call enti me free ho be 2 weeks e na me san baaye enti baaye no afede an wo sole a wo nya de wo se wo yele ye wo kra de manum se mba wal na me se akwasi wo de jana be jamia fa me kofu mabu ekon mabusuafo na me hu se wo mpe me biem ene ye ho no o sole ankra no mu kwa aban sika na obeyi a no wa check wo yi amomu me de yanka ho etimi so me kwa echi man timi kwa no kwa na me kwa machima oba no wa to adwa no ne ma bedi enti da mini scan de age se me kofili I fro ho sisi e say me de ne ka 54 cedis a me ntwe aye drink ne pa na me ne me ba panyin no ayi ba na free mo adwa na obeton ba panyin ni bi ni maduane da enti uko free wa ye fro ai me free a enti eno nti na ma enti me hwa de wo na nya atem didi ai wo som so odi matema ene ma wo free ai na me se ne free wo na se ye ka sei hana papa abawa waja awade pato minya aware unya awade debi u free be ma fie ko fie no be ma na ba o maame mo ho ana wabusuafo ho o ma ho pato debi oni obi ansi ho me de o friend me say enkra no hu ma che ntimi mfo mu emlanti Saturday enam de enkra no call ye o de o mo call he me de wo mu call baby a yete no de me pese mi hunu enya wo ne be ma ne nko antem o ma me kasa na tobo hwe me ono ne microphone enam o de na me tie de me pese mi hunu ne se ye ya kasa yi one ne ntem aware da mo ntem me ba chawan aware wo montem se ye ya ye ka sei wo se 6 months nie e na wo free be ma ne fie be mai emma wo wabusua ho se bia me yire na tifie we free fie wa bra o ma nti mumusa no adekuru nti mfa ma me ba cha da bi o ma ho onye sa enti se wo hunu ne se be mai wo wade wo ana wajawo me ba cha e na aka se denti amfro no so oye ya me kan no ka cha me say ono de on pamome eno won se sam nyema se me mfanko na ade ode mbe ye ne kon ode mbe fa so no mia meko eno o kan sa ye nasma o kan was me de me mpamo ena me se sam nyema ntu ne mu de kwan me do be fa so ade am be jaw no so be si akasa no ade am de be jaw no wa o be ko enti wo ko ye o ma me ne wabusua busa o se waja aware ana wunyae wo mbusa me na me se akwasi buro no onyae ena atemdidie ne kon de no so onyae enti no sese no ena wasa oba ho bet wa ma me mamu ba obedi matem ebedi me maame so atem sese oba ye no ena oba obusa ankra ne say akwasi order in my court order. I don't hold program like that. Oh yes sir, mesakeo good obedi wo maame no moatem enti okay maame hwe sisi saa wade yi memfa ne se eya no ma ena me de ahye wa ankasa wonsem o sha anoma na wu ana anoma ne wonkwa de mekan maka wo mpanyinsem dwene ho ansan wo yi ma no me se woni akwasi awade yi afia ni akwasi eya anoma me de anoma no ahye wo afia wonsem anoma no owo nkwa ana wawu dwene asem ne ho meba atiefo ni ade hye ensam afia ka nyina kwasi se ntro no wotwa enti obeka nokre mema na bem na nanu akrachi ba manim wofia ha samo beka ya me nso mi yodifu anka menya members pao well nyame nenim de ye me ka kire ne se krachi die nti na aba ha o se me yire kɔ wagya ware a wonfa ne nsamra na me hu sa ware na gu me se die na oba ne gina so nti a wokɔ ya afinie wo se o nana oba ne se me bono me nso me de me mo no da na se krachi kasa kasa no oba ne ba obekasa ni obi na kuma ntwi ena ewuti hei wona no bo pre wa o pesa o kasa oh that is how it is
you come to the talking, nobody go force you, go talk your talk. Obeka kasa amubiate. Have a price doctor. Akra. Hote say. Nyankopon adom bibia ekoso kama. Ya Awurade Nyankopon ase. Ya Awurade Nyankopon ase. Wo hu se ukuru nom enemafo nu ebi da na. Me pa try the bet why ayi me refunding. Oni munsanom. Ai. Wahye. Pa try me hu bet do mu de ya ensanom. Enuro na ye twitwa do. There be your friend e famu de. Eno no ono. Eno no ono. Etu hu so ono ma, onu hu so okonom in ba fie nkwan ama ye oba figu nkwanim nya asai no. Eno de ayensa. Sa ino me nim ade kro na mo hwehwe mu na mo ma me hu. Ade kro akada ma wonum famu de. Me baba ka kire ni se. Wonum famu de. Baba ka kire ni se. Me hu se ma me akoto nsa. Wo twa wonum. Me num famu de. Unim se famu de na ye laka. Unim sa. Me no bi grass ada. Ensa de fine be ma de me kwa adwuma na bra. Me kakra bia me de me ye. Na wo se famu de. Eno na utwa. Wo de gumani wa ase me ni ase. E man for se ye laka, wo nom laka. Me no bi da. Laka ye wi a ye de nsane ade na ahye wo. De onom laka hu na hu ni se we de laka ni mu ni. Ye hu ano wo se. Laka me nshi bi kra da. Me nya bi da. But kakra after work de utwa. Sa me de mi twa ntro. Na mu me enya laka. Me park and you know that be ship baby. Na me bana was ma. Gumani ma ase. Da na ato. De wo ye na me tam to kono ye. Me ti wo di no be jire me. Some baby and son of my talk, my farmer now. Do I be Sandy and Tonchine? No, let's go on the bottle. Or no, young cram my one or fish. Obia no like an enemy. Yeah, no like an enemy. Media, dear, what fat touch near me how pa yes, I walk off from Hepapras to Payano. And can Canada me do Kubensio, Ashename Sipi, Madian Kakranka Crano. So well, who now well Musame, now fat touch nipe. Me no wasem doctor what to say Nyankopon adom ene me bay ena me pe me botro wow sa botro no onim sa semwe ubusa emosche ya obeka ho asem akere me sa botro no me ya me de Robert tuntum ene chekere ho wow me di besi ha ebia me nom na live fo ne kura hu a omutumi busa se na Krobea unsuo ne de wo ma ye nhunu sane ensuo no te na maka kire mo se wei eyensu papa wow eye kubensuo ya matutu hepa plus pavi plasmos no na me de afra ebi o ha metoku benu mienu na mabɔ na wo mahwie nsuo no de agubɔtro ne mu na ma hye no na ma woso no eba mu a menam na me sepe ma de nkakra ebasa eye mi nipadua ni mu adwuma enti mefiri adwuma mu a meduru fie no metumi hu se menya ahoden soronko bi ena ye yawada eduru yawada hepa plus pavi plasmos ye bohu dawro ka ho nsempa e de kira adasa ene boaye wo sa kwan so akra me dasi na hepa plus pavi ena plasmos ene ye da papa da yawada da kronkron Hepa plus nupano se unye binom ya ene meme wakwenya bebie ye ton dru bia no unya bowura ho a wo se o pe hepa plus na miensan nyina bi anom hepa plus pavi ena plasmos na okwa o wakwenya se ne topa ye ya na ka ho asemi eno ana wo pa ebi wo ho no ma obetumi anom se ni nsuo se de obayi jataba on de opado no on de nsuo ne de onfani agro no tiam na so se ne me fani nsuo en de ba ye so enem de nsuo ne bre aniti okwa de wo pe no ne wanom asem depa ne se ni nsuo ene topa ye ni nyina ho den no e wo soro e na afi so ne bo no e pe ti obi ka kire so ni nsuo ne bo e den sen topa ye ana topa ye bo ye den esin nsuo a entesa baby a utimin kan free bia no aduro ni bi wo ho ho adanse no so de Ghana ha bia no unya bito a adanse no utumi gina edi ema ne yeyi na upese onemedi nkomo obi wo ho no mo se doc aya na me nsa aya me titiriti aya na me boa no
ɛhyehyɛ me aya na me dwonso sem no ɔha wɔ ho me kɔ ani na me kɔ so kakra bi ɛna ɛba doc me kra de yɛde duro bɛn ne nya ato bɛ manim doc infections bi nti ama affect me dwonso no sɛ de si ɛba no sɛ wo hawa me number obetumi afrɛ me ebi a wo de also wo typhoid etetew diabetes akomayare o pesanka ni pedua ne benya hoden na okun bi e de aboa wo hepa plus pavi ena plasmos obi menses nana emfie ba miensanie emfie num emma ono so onu bebi a e so de full stop esi e wo ne menses ho hepa plus pavi plasmos onya bi nom ye no ene menses ne ba kama powerful obi de infections bi adokro ba bi a eni se dokro ama ayenim guase e de ama no eniema na nka sebe ode kwa ha ode be hyehye ho ode be fifa ho nyina no oye so ensolve problem no hepa plus pavi plasmos onya bi no mo a na ya danse e de ama no woni a sebe no omugidie mu ha omugidie swa omugidie entumi nko bebie se eko ene hepa plus pavi ne plasmos well being ni gina yie no na aya danse die awo ho asema na ye obi mu den obi wo hono ma o se doc maya emma ma bompaye manumu nuro bebi esme kobia no makọ enso awo ne mfese beba Ghana ha amanone ni nyina ya danse se unya enuro ni bi nom ye ana o haw no o pese ubisa ho asem ansa na wanom bia ene me de me personal line ma ene de ya wada enti take advantage na frame bi me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia bibinti wo Belgium wo Spain wo amanone Canada na wo US bebia wo tie nka fribia no ana wo hwe programming fribia no hepa plus pavi plasmos yebetumi de bia bra powerful beboa ma wapom no ayeden wadwuma o ya o te bre ama won seda ne ani je wasetena mu no amanone ho no wo benya hepa plus ne bia no nom na won so wonya ne je e wasetena mu obi wa amanone ne ha onyina ne diabetes ana akomayare obi ulcer na etete ne wa amanone ho obi nsa ni titiriti obi tu asetwetwe no obi akwadwuma ba wabre opesanko otumi ekokete so oda nana obeya nanema enso ade echi ya osan akwadwuma owa amanone ye be frɛ data maka register se ma kyerɛ no ye kan ha wa san wo Ghana na a kyerɛ no fasika bro mesrɛ o wa amanone a dikan fa hepa plus no eye wunua powerful mo wanya hoden wasan so nya nigye atena sese sebe onipa number way for address ne fa so 0542 807 907 0542 807 907 akra me de na ase we so ema woman bi nimfie no 38 years enko anim bebre na osine sisi pa oton jene ene carrots ne saniema no e wo market na ose wantnase enye yi so otnase no waton ne niema na even so obegina ho kra still wo be bend ne sisi no e ne ya wankwankwa yesa adwuma nti obuada nso otesa wotai kan hepa plus pa ne plasmos ho asem se wo de eno ana boa wo na watin ro bebre ho asem tia ya na e ne den se we Krobea na one of them ti ohwe consistency a ode kan hepa plus pavi ne plasmos ne ho asem ba no bi yo eno ti wasem very good 38-year-old lady o say ne sisi a na ye ne ye nyina tuayira powerful na oda wase pa ye wo nu masem last time wo bia no wa ma no ne nso a wo ho asem o say ye program inti
Sure. Pon na mo so bo nipa bebre. Say wa fa afuro. Yes. 38-year-old lady oton jene ne saa to so. Na usisi be ya oya. Na umfa so say mpo na. Na ubenya ye. Hepa plus paviplasmos. Osisi ne jaye. Se de na ho ye ne basa ne ade no. Na ade ba ko a o se na dwen course so duro no kra betumi aboa se benefit ko. Yeah. O se e bi ho 5 months. Ne mada. Ne ma. So ni nyina to me contribute to well-being na enkoyie no. Yeah. No busumi num ema. O your bal so. Sabio. O se sisie na ekoye no. Menses na tumi aba ma chese or describe wa. What you say? Amwa ye free wa kanche jumfo ma na se obi ampe binom. Sure. Me numbers you betumi afrɛ me ebi a wo haw yen kan obi nsan na egu no obi egu ne baabi obi wo hɔ no ma asabio nsuo na egugu no obi ani abia abro so what is your bow na no sa akwara ketewa bi frɛ me ka sa se bibi wo ye esese ni akwara wo wo ma mo wie ye a wo kɔ fam tire bia na wo frɛ me no se nana na am say yes me be fia udwumadie no metie paa o enam se okay na mahu se ensuo bi egugu me enam se okay na me maame de me akwa yaresa bia nso menya ahoto enam se me frodam se koto Hepa Plus no mama na no ansi yes afei akora de koto aduro no beye nenum nensiachi ene osan frɛ me asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ wow na nania bia bro so na mse na wa akora keto wo usa wania bia na yensɛm no mote ase o sɛ nkwada nyina ate ase na nsɛm no do mote ase sɛ wo hu sɛ narrow way no yes ɔno nso anya bi o prepare enche odi nipa beko heaven Hepa Plus pavi na ogro bi nko da sɛ nko nka sɛ yo ene sɛ ede ya Hey, nipa beko. Yeah. Hepa Plus pavi. Ena plasmos. So pebinom. Okay. Na emwa. Okay. Na mesre ye nuanom ma we de passionate appeal. Okay. Ebia infection wa wo mpane. Wo de nu akoho, wa ye de obi bia but real caring. Ekọ na ba. Eba so eba na ne de ne ahoden so eyi se bio akatoa bi ne ade nka bone. Wa ya wo ye ho hwenye ya ene. Yawada. Sure. Ye yaw ni nyina de afru so. Powerful. Ene yawada yi take advantage. O yaw no beko. Ye afru so yes. Sure. Kope Hepa Plus. Pavi ena plasmos. Say ni nsuo na opeu. Se ne to paye o de onom. Okay. Onom wi a enam se opese oba ye ne sipinti wi atadwe. Powerful. We ye man nam this formula we ma. Exclusively. Wa opese oba ye no eye fowa. Fowa ye code. That could be break this out for code no. Atadwe fowa no enye din bia se bikeke e code I dey to atadwe no so. Very good. Na ansa na ubenya so mfa so a se be niam be ye kama onko hia chemical bia ansa wa take aye tight. Na niam be ye fowa no. Fowa no e code. Okay. O de dikan no mo Hepa Plus. Jataba o be yama de wo ye hweye na fowa be pia o. Oh, they have a catcher. Where do you code? Fowa. Very good. Pese uyo ba uye fowa. O de nom Hepa Plus pavi plasmos. Ebe prepare ni peduano. Good. Emma fowa na shata dwimu no. Adani fowa. Me da se. Ko pebinom. Baby a ye ton dru bia. Onso yo bema. Sebe o pesa anka o mema asem ne koyi. We ye nya afa na koto China dro bi, koto meme dro bi akoyare akowu. Ukowu. Hepa Plus pavi plasmos ade edi kan ne se ma well-being na gina yi na de hia kese pa ne se eduro ne general well-being ti ye hu senye ni nyina ne eduro nom ahoden na wanya no utumi akoya adwuma ma sika ababutum sika ne bema problems be bra mema ye na mu nyina sika eniti Hepa Plus pavi plasmos unya hoden aye adwuma ma sika ababutum powerful na sika ne ba obotum wi a o de wo pa bibi na ehunu onom Hepa Plus pavi plasmos fa kodu free miensan akoto to akiri fa to akiri nas no bi kase dog kodu no medi ansamanom aduro no ana menum aduro no asamedi kodu mesrewo ye sha ase di kodu free ye mofrasi ye hunu de na wo kodu mu
the kind of heba plus pavi plasmos na prepare ni pedua no so obi epeso oyi obi ti with one blade otumi di semina ni nsu every fama don no that is say the kind don ni pedua no with heba plus pavi plasmos o de dikodu miensa fatu akire last time doctor bi oni me din komo na so doc kodu ni de kan heba plus ne ho e do edina ko baabia no opese oko amani different level experience no e wo so ame yeah o say doc si say de ye jai energy drink na ye de enioma bi gugu no o so jai because so no heba plus pavi plus so tumi adwuma masikaba ne botom eyi ya ria nso free ne so edu anwumre nso a onom de ne kodu tu akira nani je enti baabi obi abefa ya to aduro bi obenya bi ene obenya bi ene ye yawade ma ye mfre wa ankasa ene o frami akra me bovid pata baso oh okay adanse bi ene o de sende me no good awie ya me be na me ye call reception yeah obi asebe stroke edina to form ebeji hepa plus pavi plasmos wono ho wa ba be david patase wow stroke wow edro no membo a well being je he me de say adanse akese ekọ ne ho nyina no o ma edro ne bo nya eden on de miensa ne kra nyina o de ma 50 nyina vet part de ma 50 Ghana aso kwai mampon runabout ho no statue runabout no ehwa yeah ko jibi vet part baby abeko bia so ukura 60 cities obenya bi memo bi nkan kiro say edro no ya tutum dabi ejina to paye ne bo nya den sinsuo na nsuo so bo nya den sin to paye 2020 oba no wa ss no kire ne se obeda onyi to paye baako good me number ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 na 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia ye de bro okay 0542 807 907 0542 807 907 Hepa plus Pavi and a plasmos Monica yada asieburu midasi arofodi adehye we ye yewura Ebenezer Ajemai Ebenech heba ono no oda no Hepa plus Pavi plasmos besi akwada keto ayawo ne foforo kra no wate aduro yinka enti se wo ye panyini o wate asefo asase so na wutie mi a ma wapomodi hu hia wo da bia mama v woye voice note edeba nyansapo ne so woka ya na ne brofo ne so ya me dese wose for your general well-being choose Hepa plus eno ano no na emwo ni pedua no ema insipinzita wadama Noah asem ya ne yere akan eye ne yiri nyi ano to complain na Noah ebebo no be mai die se so ba na jana onfa ne nsamre no na wade no engu oba yi nso se de ayo ye kura ma wo free be ma ni fi abusumi nsia nie eye be mai sabe nioma wode na namu no wabobo ni sequence obo no aka kobusa wei dansini ni nipa somasi yenye sei ndie betwa ne to eye be ma wo ne oba ate na bebo date ato nchese sa date wei mi jao na wako ni fie no ahu se wanyam wabewu awie no aka so ye bad luck ba loko ni bad de sebe mientemonte wadi nkia kɔ na watwe mienu ɔse na kyese nya yi samba na kyese ne ɔkɔ ya ɔma biu enti ene ɛde nso ne ba yi nti a be me ka sa nsɛm we nyina obeyi ne ho ano ene awie yi ɛwɔ afidie yi so na awie yi yɛse babafuo bi yɛfrɛ mo KB Babren Saloon
mo wa amakom KB Barbering Saloon mo wa amakom yesi Asem Beba Dabi dwumadie no eye live and clear ewo ho mo bie mu pa ya enawie KB Barbering Saloon monso mutie ye live ewo amakom KB for a very good afternoon to you nyankopon enhyira mo na omo monso mapo ho ban emayen why sanso na engineer Ronald Osei Akoto yabo abaso foforo oye chief engineer department Federal Rules Ministry of Roads and Highways and Crime yes Asem Beba Dabi dwumadie wo mfa ni agrokra enti engineer Ronald Osei Akoto a very good afternoon to you engineer nyankopon so nhyira wo pa se Asem Beba Dabi dwumadie onso omfa ni agro na yefrao Angela Asma wanya afeko ene de aka omfie ho Angie wankasa wonyonko Pius Ajeman ya oye accountant AC ewu Tech FM ha ose wosre nyankopon nyinkyere ne yekodro honhom ene ne nkwa husan se Angela Asma enkaun a very happy birthday to you nyankopon shraw awiai metwa me ho aba no we be yine ho ano apomode mapade eno ane hepa election warehouse no obi antie o Tech FM Drew Hobiemo Ghana ye koto aba ye mampani ne yemra se badwafo ahodo entina o Tech FM election warehouse ya fa ato ye ho se ye betie simonten so na ya bo asomdwe hu dawuro se de be ya Ghana ya sodue kura ye no ye be koso akuram se kusua na emmo enti ene da ya tie sikeretia abonten so ye ne yenua ma no adwadifo binom edi nkomo na omunso atire omadwen omunso de omafutu sem amma Ghana fo binom a Drew abatuo se ya amanyofo binum ebo mpa amumu ye tutu asem afi we die o Tech FM election warehouse ya fatu ya hozo se ye be hwese sane mani nyina ano be brase na Ghana so atumi afa ne ntoma pa afira enti dimati na yenko nkotie ensemu a Ghana fo bi ewo kafa asumdue hu pacho asumdue sem de mo bi ka kire Ghana fo kire se me ankasa matona world tour country eye Cote d'Ivoire abatuo mpenche se na kofa asa atokwa ne baaye na kura me oso ne afre dokoi ne nipa nam so obuwu saa amansem no mu no wo mu wie echi so no politicians be ye baako a ye be sa be di yen so e na de mi hu ne se ye beto abase ya wo mu edo mkodi nkwase asem no wo mu so ye nkrofo wo mu politician bia no wo be yusu ne ba e di na kodi nkwase asem okwa akofo obi a ne ba wase ye onum koke ni wi aba be di nkwase asem ne mo ba se o ma ne butu wi ye be di ade wo ma na edo makotena brochire no san krofo ne be sa bedi yen so ne ye ma no a sebe ya tete ye botomu a ye ne abre ye ho no no be ye wishless e bedu ba bi ne asa ka che so papa kura no wa mobra esanse o papa ama wo ankodi nkwase asem ankoye se de wo be ye eti meme de me wo no me ba bi ye no wa election ayi bi obedi nkwase asem even party t-shirt wa ma me ba nhye bi ana wa kodi demonstration aso koye bibi me ba kodi party ko fa party t-shirt ba wa no na wo free if you to aba na enye ne basa bia ni hono ma esi na de meka ne se randa na ka be se 30 days na ye kwa koto aba na se de nim no aya na Ghana no akoye sebe emponchi tokwa omkuku ni kakra na abafom na de mesere ne se ihia sumwie na azumwie ihia me teacher ni sabio sepasa esia meye den na metimi akọ classroom se me kwa akọkira de ne beden na nkura no so kra no a omo ye minus no omo timi aba se omo so baba besua de enti de mesere ne se ne asi akura yasumdue mu efiri mra tenten a hya se to aba no boni bia nsie no sana mesere oman no eye the clergy mesere eye akufuado ene the other political parties a omo ka ho empo ebesi eye ekwedonko a wanya ba biko the replacement and I said nipa obaba be replace no
na asundwe bua no yenyina yetimi anom ama Ghana nso so afan fa ho die tikakra metimi aka yo mpo ya siel kan na yete mabi ni tibi bombisi e kate do arba election la kate yete kensula te bore suma aham te bor zaba so de zango men en kuntan kaba pa ahoye kenzang ballot box keken to mayina bam bor ba ligrila bam men la bakuzaba ga bibi tana ta kenzang box la katamba mbe yang la kaba pa arti bi keke et kaba tengbe so enwa la ku songte te banwe yame lampa election time yin ken suivote ba kulun yin eduon lampa karwa ma ki wo ge radio ka wom ondi wa Ghana nit ondi wa Ghana nit ti bori suma ka to bo sesiela ondi wa Ghana nit onan tetana ka tengla so matete yin ken suivote la ba le yin e po ani bi amade ba ka ba pa he ki kenza e yin mara pa ngi yen wa la ko sonte mbanu ya me mabi tu lampa pa ka yen to asego tan fa bi tan ba app bi ka ba pa harba zongo bi ka ba pa harba yam mapang la tamuta do ayatangwa yaban ka suma amtana ta teto wabe kambenu ya me ka yeria so ya me election la yaban ka tengla suma ampone kampo ya zuo to yanko enua we so na ono so kakra on fan so na yentie no menua odi ni sei ya frame Musa Asoma ente beto aba afutu sem ban na wode ma Ghana for afa asumdwe ho abra ente na ye beto aba yi ma asomne se ye beto aba no ye pesumdwe ye mpe ntokwa bia ye mpe bibia ye pe de aba ma Ghana de aba bia na sumdwe aba ye mpe se ebikoto aba no ye de yina siwa na obi akotam se Obajona akọ sana anya ade a ababo Ghana to se pesundwe na ye pe no ye pe na bibia akọ kama ma obia asundwe na ye so pe no Ghana bibia asundwe a so de ababa bia wo he Ghana bibia akọ na nkọ yie jijina bijima na ye nyina no jima na nkọ yie se fa akọ soro de ababa bia ombo Ghana ne Ghana akọ yie na de abaya bia no na Ghana asundwe aba ye mpe ntakwa bibia ye mpe ade a abasan Ghana asama mo wono to bia nya abotre na nto abane yi na bibia kwa kama ma obia na asam no house let's see house Muche. Abatu asema yake, abatu anyentoko. Abatu anyentokwa. Abatu ekokomotie. Abatu amikochema adwene. Uko wona pano yeje obi a odi wo. Mimu wo we usu wo we. Eno nso kwa kutumu aba. Wapo ba bia tena. Asumdie befo manim ne hia. Enye se wo to ba nyentokwa. Ye to ba nyina patu awene nyentokwa manim a. Ukwan. Ai mo na uko. Wudu nyana tumna we. Eje asumdie bibia. Se benya abotra na abatoa no ubekwa no goto de entokwa wunya basa wunya enfa sumbe bia ma wato wie ukofie wakojo radio Muche. Abatu asema yake, abatu anyentoko. Abatu anyentokwa. Abatu ekokomotie. Abatu amikochema adwene. Uko wona pano yeje obi a odi wo. Mimu wo we usu wo we. Eno nso kwa kutumu aba. Wapo ba bia tena. Asumdie befo manim ne hia. Enye se wo to ba nyentokwa. Ye to ba nyina patu awene nyentokwa manim a. Ukwan. Ai mo na uko. Wudu nyana tumna we. Eje asumdie bibia. Se benya abotra na abatoa no ubekwa no goto de entokwa wunya basa wunya enfa sumbe bia ma wato wie ukofie wakojo radio Muche. Abatu asema yake, abatu anyentoko. Abatu anyentokwa. Abatu ekokomotie. Abatu amikochema adwene. Uko wona pano yeje obi a odi wo. Mimu wo we usu wo we. Eno nso kwa kutumu aba. Wapo ba bia tena. Asumdie befo manim ne hia. Enye se wo to ba nyentokwa. Ye to ba nyina patu awene nyentokwa manim a. Ukwan. Ai mo na uko. Wudu nyana tumna we. Eje asumdie bibia. Se benya abotra na abatoa no ubekwa no goto de entokwa wunya
basa unya enfa sunde bia ma wato wie ukofie wakojo radio Mutie. Abatu asema yake, abatu anyentoko. Abatu anyentokwa. Abatu ekokomotie. Abatu amikochema adwene. Uko wona pano yeje obi a ode wo. Mimi wo we usu wo we. Eno nso kwa kutumu aba. Papa ba bia tena. Asumdie befo manim ne hia. Enye se wo wato ba nyentokwa. Yeto ba nyina patu awene ntokwa manim a. Ukwan. Ayi na uko. Wutu nyero tumnya we. Eje asumdie ene bibia. Se benya botra. Na abatu no ubakwa no agoto de entokwa wunya. Basa wunya. Enfa sunde bia ma. Wato wie. Ukofie wakojo radio. Mutie. Abatu asema yake, abatu anyentoko. Abatu anyentokwa. Abatu ekokomotie. Abatu amikochema adwene. Uko wona pano yeje obi a ode wo. Mimi wo we usu wo we. Eno nso kwa kutumu aba. Papa ba bia tena. Asem Beba. Okay, adofo yadamase yakoya ya babio. Aha ye 102.9. Aha ye Otek. Nana Bright. Wasana na ya Krobea Asante mewo atonsu ena dwumadie yi. Ene mehwemo na me science etiemo. Nana Kwame ewo Saudi Arabia. Osi akra ya Krobea Asante ene wie me nso me kamo ho. Mo ye live and clear. Yankopon tonko so enhyira mo. Augustina Degba. Osi you guys are the best. Nana Krobea ewie yenso ye kamo ho ya ye no nyina na edi dwuma no na ye tie di obi ka ene kwabna yade ana yade. Okay, osi very good educative me wodomina se ena me tie mo Said Muhammad eno osi akra Krobea wie mammo ha Afghanistan for yenso ya brawuram ena wie ye tie mo Stella Tekpete eno osi akra Krobea enachia yinis mame ono owo aprabon ena wie otio Apia George do nyinafo akra Krobea we really love your show Yankopon enhyiramo Philaman osi akra ya Krobea Asante you are doing a great job bua kwa menhia ena menso mewo na yenso ye hwew oyibo buate wo nrebehi osi Asem Beba Dabi dwumadie no the best Nana Krobea yenso yetamochi Vincent Kuma osi akra nsemi I can't think far emu edu na nsemo no ensemo nsu wom well ni nyina mu no yebehu de esese yeye na wiei yebeda traditional Dr. Dawood nso ase papa no ta yachi ewi adwuma yedie mu oba bema wutie me na yade bi abekọ so abu anuanom bebia yaso ahwe na yagye atum sese wo ba omfiti preko pemfa duro nkan nemom obeye hwehwemu na watriti oyade no afiri bebia yade no firi eye traditional Dr. Dawood of Dawood Herbal enawie wo de akoye asikyire yade wo de aye emojabroso wo de aye stroke yade hepatitis B anenemu yade bi na etete wo sebe ulcer ena wanya ana prostate mu hawo yeso prostate na yekese ana ye de rubber ena akwakotum be ma waye mre wo mpam wamfa no yoma bia untumi nyina ho so ana wo de ende da fom bem ya wo ye ne hwea enye yie wo de bra na wo ne traditional Dr. Dawood eno bompuni mpu na papa no emoa wo oba wo pa wo ni mebra papa no bema na pa ho ama wo na ni bedi wachia kosi se obewo afa ho no afa bibia ejoso krapa Daniel kane na metro FM ni wo no sada no emu na Dawood Herbal edini dwuma papa ne number eye 0244 886437 afi 0201 681 717
awia Latus Enterprise enso eya asoye ya dansie ho nioma enioma yedi wie ye dan eno na Latus Enterprise eton se wo ba Latus homa enioma eye papa eya abefo afe na aba na ne boda fom ena Latus Enterprise ya ton no se wo ye obi a wo pe PVC pipes ope bent ope fittings ope Turkish doors ope paint chandelier light ope wall light electrical cables kitchen sink and taps ope tiles WCs normal bad boot and now ope bathroom nioma bi to set telephone shower set ope complete shower bathtubs jacuzzi basin shower glass corner bath with panel ope toilet roll holder any water closet mirror water heater and now ope pumping machine bar Oba Latus Enterprise ne papa no benya bradum kumasi adum aseda house okwane so ye number eye 0242 61 6585 0242 61 6585 Fet Homeopathic Clinic ewa hinema kokoben ya Benjo Max Company no 18 mu junction ne so a na abehu Fet Homeopathic Clinic enuanom se woni ye to kesa nokre mese wo se ade nyina bedi aboa wo ne bewie wo nsu yie kire se ye di mfidie free India ene ye de abagana ha ye de adwuma Fit Homeopathic Clinic enya wo yade bi a wo nom ho aduro nei eno na ye the course of yade anu o sabe bi wo honom a symptoms ene binum a wo nom nhye da nimu adwuma nimu atwa ho no di ama wa wo nom Mihu se mitiye me ya die ne kofa ti ade ne baaye ne ama penkila na wo nom die di ti ade na ankasa baaye ndie wo ho brane enye saa hwehwemu no na ye mawo enu a ebe kon yade ne free ho ye na physiotherapy acupuncture massage kwan so beyi wo yawo a wo na mu nyina ye betwe fie fru ni padua ne mu ye frɛ no detoxification wuntiri mu etwetwe mrehwe wo mpam asikyire yade sasabro ni padua mu yawo enemu yade ani ho haw ni nyina no de ho bo Fit Homeopathic Clinic ubenyu ahoto ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Abapa Mall your biggest online shop and now we are dwa fa phone no ko Google Play Store anabra App Store na be download the app no Abapa Mall so wo download wi a onua wo de atina ofie na didwa ahai ade bia wo hia betumi aboa wo dada sitremu bia no yeto bi ha Abapa Mall your biggest online shop as odo to so a ade nyina be di aboa wo obi emu da ene papa nso na abenya ato Abapa Mall enti wuram odade wo pe eye TV air condition sound system laptop open phone tap ben ade bi ehia bia no Abapa Mall fo na beboa wo enioma ntade de ye adwuma wo kitchen de di nua na aye Abapa portable washing machine 399 Ghana cedis baby a wo bia de bebra wo Abapa Mall ye ton ne pa entu de wuram odade open atu akane emfamra wo na phone no nya de obetumi de download yen app na je number yeni ankase ye number freyen kan de wo pe ye mo ne bo nkyere otu akane emfa wa de emra wo your number ni 059 338 6133 and 059 339 1848. Ewurade fie Herbal Center traditional doctor abankwa eni di enim ena wie se wutie mi a ma yade nka won to form na yade nti nipa ye mobbo mesrew papa yi owaduro soronko a wode yetremu adwuma yetrenimu adwuma papa yi owaduro a sabe se nemu yade bi no akote a ode bekan amanako ema bio owaduro a se ye mojabrosuo eye twere yade o eye also eye typhoid wo se stroke akanwa to ho wuntirimu na twetwen wo se ye sisi yade o nipadua mu yawo waye mrempam obeda bo mesrew Brewurade fie Herbal Center Kumasi kronom bosie papa no ben Red Park ne number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 3P garlic mixture Piwak natural health for enso na this adru we yaba
onua ebeyi fi afiri wo nipaduam amoade wo ho 3p garlic mixture eduro ibeye nsenkyerene wo nipadua ne mu 3p garlic mixture se srade tamwa dorewo bi wo ho ana se ne ho baabi wo so 3p garlic mixture to binom o blood pressure baabi enam no wompe o cholesterol wo soro we immune system ne kra ye weak 3p garlic mixture hono nyaduabo mesreo srade adorewo wuntiri ni mu asisi kope 3p garlic mixture natural garlic wom enti so no mo a eboa mamuja atumi di afrusa na kama 3p garlic mixture oba misty heba kolena agdan heba eni baabi eton no bia obenya bi your number ye 0248928824 and 0201000021 Volta Drill Limited yetunsio Volta Drill Limited ena uhiensu papa ewo mfie ho wadwuma mu ho ukroni mu tubina fa wudin toso fre Volta Drill fa wonum enimu adwuma no onum wo animdifo no wan osan wo mfidi a yede ya adwuma no 2 enti so wo ye wadwuma de mawa unya asem dia media ni bio to fa Volta Drill Limited ombe yawdie ni bi kama te se de mekan no onom de amaw wo ye nsu adwuma freye ni emetu de ede na wo benom a manfo ebenya umugidie ama wanya customers bebre oba ahojo da aban a ye main office ne wo ho tachiman doma sunwan eho nyina wo nkorabata wo ho ye number ye 0244 299520 Volta Drill Limited and 0266 43 2210 Volta Drill Limited yabeje oso ni aboawo dia wonti ase ne yabechirim and midima for herbal clinic Dr. Time da so wo kumase abu akwa agogo and wiai mamenchi achia oni wadwuma yefo and se wode wo yade na konante achinchiri na hoto ama hepatitis A, B, and C, fabra. Stroke and kidney muha wayemrempem infections. Low sperm count. And our prostate ayekese. I want a wope. Nipeduemu ya pressure, hernia, stomach ulcer, fibroid and diabetes. Unsebu munya. Medima for Heba Clinic. Any aswe ya. Ese fatasi ututu anamo naoba. Ebua kwagogo is the location. Papane number. Eye 0244 77 4282 and 0245 61 63 36 obefre ono obekasa kama Eric nyako sa Krobea me pamochao sisi si ade oja kasa kwa kuchei eno se nana Krobea eya me first time ni amate se yeso obi abo nasio sa na urei obone na senso de maami adwo no se kwasi hakuyu wa wase na obo no ene asem no anohye na Yehowa ene yehwefo kwasi da dia na o se ye no kura opesa o ka kire ye no kana minti da asi so mama sa akonya madam nyamasi meirawo mbacho obehwa monsha biem wa biem fa kire meirawo meba tobo memie mansa ade mona mato etiefo a mutie mi amowo ye Facebook ne so akwasi ba no ode atade a eye dio atade police form so me de ba meba magini nyina enti wo ba ye Facebook ne so ana wo ba ye YouTube ne so a atade no eye yellow eye dio ena ntroyen tuntum any brew enso ededem oba ye Facebook me pa cha omuntwa mo amwo no muntwa na mo de atoso ye ede amame enti atade no nie ena ade ebie osi police there eno nso ye de police form a ebro ana omukofa ne maame ne ni akofa dom nipa be 5 ebe bo me abra mato eniema meira wo foforo be 2 months ma toto niema letoji ene milo ne niema milk ene ade ebre oba no na me bae na ni nua be ma ene masi munyina mu fie ifi o makwan ana
nti medru ho na me chia ho na me me mani nyina ma me nsa o nyina ba gima ho too fine nti ni nua be ma no oba nua be ma no e de me nam krom se omo krom obofo do se on na abeyi me every hospital ama oba ya na be kan asasem ne kire me o fie se de ni nua be ma no obofo no e keka wo krom oni nti me ti asasem ne hye me bufuo oba yi nwoi abra me mini hospital hoda nti me ti asasem ne ha me pa nti abra me dru fie ona boy ne wo ho ana fine afi o kwa wasi menim wono abegina menim die hia obi ana wo de okwa freme die hia bia freme ana me say nti ogina na me say nti wo na wo se me de okromo say wo na obeyi me hospital ana wasa abegina menim enfere isa kasa se mo say e kire me enti me ni di nkoma bo gina wona na me hu say watu ateme a wo die meka baba no do fa kwa so me de me bebi okko me baba be 2 years as a 3 years bom kon ana me de ye ofiona ye di nkomo me hu hwe me hu ase meti woni enipa be 5 tramofo ana be wura fio ana mu pia me se oba edem bebi a omoda me baba akora ya won be 2 months da ho ko mu ti akora na kora ana me kese me hu de me nya me ho woni me baba ne bom kon na ma ase no be gi abofra no twe na sei so omu nkume omu twe akora na wase se wa ye ne denti also omu nkum menim se me kaka se adenti na wono wo se me din a me kwa odwane nti oni se me ye abekobo no bekobo be ne ba no why ne nim sa wo kobo ne ba no wase nim se me kobo ne ba no aha ontimi nkasa na wase nim sa wo kobo ne ba no me kobo ne ba no na ne ba ne dwane wakofa dom tramofo omu krom ho ana ombe pomi wo ofio pomi din konya hwehwe mitiri mark dam ha tese me hu nyina moja me fonso nyina tese matado matiti matade nyina mani ana mo de aya dance egu obe 2 years ni na daso ehye bag se me de ba ya dance police form no so ma anto angu anka bi sifio omu bu anka no omu pan anka le sei na omu de aba prome edem ho okay ma memoa me ba me mani nyina esu ofie ho ma memoa na yi nsemisa na ensem na oba ne kan ya na no one wase wo hye wase asum obo wase ma hye na asum omo wase da me to me say se wonja mi mu me de nkura na be kofie na me sabo no e ma asem de wa ni tua wonim ana me sabo ma me be hwe ene obekuma ha se me nsa pre no ene akwasi obekume o se wudi nkan bo na sum first one obey so no an anim wo sa bo ne ma me daddy ente sa asem na ba de ese o kan no o twa ntro me gira wo ana ma kofie fine ma kodi pa na me fa ho dam senior me hwem afei kese me mane de omuntim hu jai o daddy omuntim hu jai ada me kofie ho bia no kese omuntim hu jai me kokro ma ombese me ko ene sun ana me se enkura yi sun ha me de omu ba fie no ma saaba de omu ba fie no mo se di machi ene sa de a me de ombeko ana me de ba ko bom ko na me de ba ko so ekuta me nsa ana me ko akwansiri me kwa so ana bla bi se maami bi edi wachi e flow na msa na video ho ya abra makra fi se mi ko o ma se wo makra me ko fie maami de mi kri akwasi me ma fa nkora ne nko ene obekumi wa ha am se na antia den me no ni problem bia ma behwe mo kama me ko fie wonso unim se me ba ha nkora yi de on be ye no aya na no den intimi de omko enye na ene nkwa na me de nkora ne ko na ha o se na de wo yesi behwe maami twi akora na firi me bo de abufuo so na me se anti jade o ye no na me sa pre no me sa bo no o to nsa no na maami na hwuma sum sew e kwa no so ana ma se anti ejide wo ye ne sei adam ye ni pa boni ni ana asem ya ma wo me ba na me kofie ha na ya mu ntwe na me di nkula yi koda na wo ye sei abra de chiam sa do mbeba ene e ma asem de o bob na okwa mu o hwe wasum no o hwe ni bi o hwe masum a hwe ni bi no asa hwe masum biam
ti maame ni bɔ wasum sɛyi ɔbɔ masum dodoɔ sɛyi ɔbɔ masum tu ɛne asotoro deɛ megye ne kwa so bebree sɛ daddy sɛ wɔse ma amfa nkora na ama ɔmo de ane de ɔbɛyɛ bia ɔbɛyɛ ana agya megye ɛne memfa nkora ne ma ɔne mfa ma ɔmo kyina because nkora no ɔmo wɔ fie na nkora no ɛfiri dɛm a ɔmo abɛdi m'akyi ha sɛ ɔmo amefa nkora no nkɔ fie nti kwan mu na ne sista baako ɔmo ti kwan mu na ɔbɛhyia me na ɔsɛ deɛ mentwa biribiara so na memma nkora no nkɔ fie am sɛ fine maka mate ana memma ɔmo de nkora no kɔ fie nti okasa de me wa no yi oba yi nso se na no mebusa o se de na oba ne se waye no o se me bono aha enioma wo de oba ya fam onyem sebe ebro utumi kura aye ma akwada biam ontumi nwo ne akotwa no oba wonyem no waba wo nchen o se wakotwitwa bi onioma no wakononom oba aye no so one ne beda o se de eye me no ano ohye no waka na timu waka wonsa bo ho e de wonse ewurawura na se onka no kore de en na ye nokre de en na ye nokre de en na ye nokre onka no kore se me kono me sana me ye sa de na wo ye me wo se o ye so obai sabi oba one be oye be ma oba wa atobo enchiremu beba bayima no ane ana dabi oye me ye odo nsa wo na fa me san wo no na wo de de me se me ye se de o kan se me ba no ho me ye be ma fa me san wo no o se wo de nsa wo no me wuja ba ante sa ma anye sa kra wa mfa wo nsa wo na se dabi ene se be ma me no woti oba me no woti se me ba ho no oba nya attractive bia nkyere be ma me dia re wa ho sa na tete wo se wo attractive say wo bo ho modern se wo ko ba no ho a ekwan wo do be fa so no wa atwa so ho be jojo asem obeka oba we wote wo no beka kire wo no so oba obeda atade obecha na se ntuma wo do be kire no ho no kese me suma wa no se me yira me no wote hwan ho na me nko etu wonyem ti minim se akrada oyem na ntimi me yes ade no akrada oyem na me yes ade no entro twan kwan no one meti o enti wa mfa won sa wo dabi ama moja ama wo yi wunua ba dance ye oh ante sa me nua ba ne number me betumi afre no ya friend musa no oh na se tan na meti nua bo ne ayi no me nsem kwan no waka kire me saa se wonye ye na nsen ya ni nua ba mawu na me hwan kura school every day o frɛ me o to wonya adwuma o wote ne maame so wonya adwuma na ne maame ne de ne ye adwuma eso wontua ne ka wote ase me na me hwan kura school edura nwumra agya mo awusia mo ba ne kakra no asa frɛ me se me san sending kura ne ska so mu ni di na wote wo te se o maame nya one city kura ntome o se bia adama ankojo maame de be so support nkura no school ana wote wo so wote ase na ze onia be mawu na o frɛ me na se miniska enti ska kra na me boa no no okra no di nkomo se metifie na se na me nya adwuma ba mienu bi call na be say okay fine and somebody else ye bon sa enti what frɛ me se me man kra ni ska ntodua na me se obi ayi aba Saturday me boa no aba no me sa ma ska ntodua lady ene say it is just can me boa no na me de ene me sister ene me nuanom ma de aba bon sa ma me na me ntumi ma oba gina afon so kasem de ni sika so de menya bida oba we o ka kire me phone so siska dis kan so de menya bida na me se de na waye se me ka no kra kire menya siska da wa ka kire oba so your bad luck oh man kan sa because e kwa no o sibi fa so kan no man kan sa da o kan say Asem o kan say Noah man kan sa me say asetena na me ne te no ya tena che fine asi ya no me hu ne mayi etinka onko ma no kakra se de be ya ja me so betimi abo afie aya na pressure na no odin sa na me ka kire no na de na unim se waware na wakɔgye na free ne maame ho e na wo ka se aho kire nti won san kɔ ne maame ho o ande enkomo na me ni di se bia obekwa na won kɔ de na wono obo date bi gu ho se sa date no obegya obey ente sa da e ma obai ma obeka kire wo so wonyem
entisa o ma gay sika 3 million so on fan koya abortion ene dia me ye bibisa oye ene dia me kasa me ye yours wono ye nya wo biara wo moame me kasa ye adwuma wo ansua adwuma won ton wo ya wase me dia menye mamo akosua palazon ye ene liquid soap ni ade o man sika kura mana de ahyase ana o mu di free ana o di free a ye ntua oka ana nsem bebre no de nsem ayi ne ho ano saa because ton we a oso onye se de no me nsem aka jem ton pese obeboa me ama me ho ato me ana o de to enti sesi a mo ma ware yi o hwe ebe yi o me de minim se be bi onim se be yi bi di enti na ma hu se be yi bi o se oba wo me hwe me mare how se wo ka chem se me nyi bebre na nsem bebre na aka enti wo gidi se di enti na aware ne nye bi o me se menene tena fada on tena me ho be bosom yana na wotwe be miensa na wotwe minu da every blessed day bia wore ma me ho ana on ne ma me koba wo gidi se di enti na aware ne nye bi o se me gidi se di enti na aware ne nye bi o ifro ba ne subantia ifro ba ne suban mate ensem o kan ye nyina bibi wo ho a opese o san yi ho anu bie wa na se bibi wo se se na me kan because omo pema asem abusuani mu ehun se bibi ani hobio on pema asem bibi ani hobio okay dia na opese o kan ewura sa wo wa kan dia opese o kan kakakra dia na opese o kan enkasa nwie enkasa nwie menkasa nwie na o mabusa o se bibi wo ho a opese o yi ho anu bio asam do Mame kasa da de wana me kowo ye mame kasa ya wo kasa ya na emoja no wa metwe ye kopo ma ne ana me se mame kasa 10 cedi no de ma boy no 10 cedi o ma boy no man de boy ye 10 cedi na metua ye e free ho de mi reti ya unro na ye na 10 cedi na metua ye e busa me se o price no na 10 cedi enam de me se 10 cedi na metua wa na ye yi akwa ne ko to light ase me di what 2 weeks I don't know one time bi mu da me mezi obi na me bebusaw me se nya me bebusaw asema na awoka no ani panim de obetwa ntro bed nya me de obebusaw me ma me friend me se obebusaw nya me bebusaw afi de friend wose ma me aka che se wo ne nkran do so sa ana me se me ni obi a o change nti akran nya ne ba nya me ne me dance ni tu de twa ntro mi so na o na akran da light ase ana me se twa ntro mi so ye na me friend me se akwati nti do de ye me ye wose an ade na me se yi me wose ne miska ye 2 million wo send 2 million ena ye de ena me friend me chiri ba no edura de be ma me chiba na eto e say wo chiba na eto e free say ba ye wo chiba wo kapre ya drop in the be fie ne me wo ya konhoma 25 mil bis ne busa ansa buso ni bi ageda obi an na oka be bra na na chi no wo akwantuom wa oka sa obla de no ye obla na aka no de no ye en ka obla sam wa obla no sabi wo she fom atari no de ba no ka na sam wa ha me mbe didi ma wo ba ho na menua no wo na ma me ye no de twantro sa Mike say no sika na san e say tu sta no wo se wo san ni kro no okotwetwe ahoma no and awale mu sem na ka e wo ha no awale mu sem ye ewra aware yi ojidi se be ma di o se na se maboni dua oni baba bi twempena wo mu kro mu ho maboni dua na odete ya no maboni dua okọ ho na akọbọ ni dua daddy eni enu ani week na mbọ ni dua okọ ho na akọbọ no daddy eni say me wadwuma mu me mesini me sorry me kwa adwuma maami bi amene neti eti me mo ana ofre oba ifre me say me de nkwala na bawo na me say okay say me de me no wo ho me nja wo na akọ maami wo na usuba nti ti bi de me dim say me ba fie afei me froze ne me ba na mahu kin no o se dabi mate eti me ban na me duru fie na me say ene ma be duru fie ti me frɛ oba nka chen say me do ma be duru fie nti omomla me frɛ oba ya ne fun adum ene say ana me frɛ ma me say mama me so me de kres no mama ma be fie o na omo wo na omo ka omomla o so oba ndi okọ oja omo okọ dadaada am say why kama me mla kro na sembu ha o ne menka ana me say dabi wota aye sa de we na waye maka jo say mini wa mfa nkra ne ma ana say menka say fa omo bla men yesi ana mi tin kwan so site kwan na wo kan ya mi tin no na me say kwan bi aso so
Majanda da be say me sorry ahomache be fo ana yakọ adwuma enti nkura na odo ma be gu so na mo ame eti meeting say o me fa nkura na go fie not know you say me duru ho no na be ma one na twempona no ekoja ne kwan no so one no na nam kwan so mo ko why obi a wo de oba nkura be abeja ayi on kan kulo wa ba odua ampa me de me ane me no mechi no abo no wante menim so abom wia da ba na kura pa sa no on so ya de na wanyi da sia obeya gu wo nim so abodua me pa to menim o fe me ba panyin no na o ka che o se da nanim wa abodua no o sign and o se me wo kron no traffic nti no me duru am from am amande na amama be hia na me ko je aduru ewo ye side o to no atwempra na be ma no abobo ya no otwie o so da no o hye no dem no me ma no ko TV ma no ko TV a wase mo nkoda na abobo ya ura no wane ne on kan no kure enti ba sa na me den kwa no ko na me fast ko je adu oni abobo ya ura atwempra ena no kure enya no kure wo so ko ba no kure da e pa na ne nua na so awu no sabi boy ma ba no ne ba pani wase de bia ohu ha na boy ma ba pani bai Mr. Francis, me no ba ko. What who oba me dem? Hair cap. And na say, on kan no crave papa no ne ma ye ba ya. O de nkwa ne ba ya wo ko no. Baby atu who say on be ma credit na wa so. Wo so chempna. Me chempna daddy. Enti oba yi ko ye wo se e 1 year ko ye no. Wo mfa na chi da. Me fa na chi. Oba ba ko na ma fa na chi. Awale mu nsem ti na me yes. Ma ko oba ho ne ma. Na eno no so ono odi ya fa ne se wa fa wachi wa fa bobo ya ura do na won so wa fa na chi na wo kobodua onim ze betumi anya wa won so se nti na wo be so be ka wo pe me wo ni ngua na me de ma ye dai na wo so won te se emu obi anka sabio mate oba de achi ame emu obi anka sabio oba de achi ame oba de achi ame brem mama osimanum brem ha obo ni bia sei obo ni bia sei obo bia sei manu ha twem obo ni bia sei daddy manu ha obo ni sei oh na me kasa obo ni sei miana daddy manu ha na makasa na me so o me fan kra no so nko no ana me so me twa so me ka kire boys na me ko nti o de kasa na be fan sim bebila ba manu ha kwansi na mahu se ọmọdé me twetwetwe fom kwan mu ho etu bodua ne sen asem na boy na bobo no ana me say okay fine say on fa me sam reme ana say boy no one no say dia nua ni nsu wa ha no eni wundi sa asem na am kan okay di sa na bodua ne say so won fa me sam reme ana one be ma eni nam ana obobo ana mo sere me bobo na na wone na da obi ni ga na number bi me adoro na papa no be kan kuro be we kan kuro ba ko to ani mi ku bi da ba bi ati na we wa na atoma no na nsia me ko ba wanya dimo na so na nye na wan so na won tobi ma o yere tobi ma o de ba se me pa da ni mu o wa no wa se be hwehwe ma ya kan ba hwe kana ne hwe to wo so wan so na yo ho basa na de temi o be se mi wu so ya bu so ya di o nu aka se maybe phone lines no nti wa mi anya na odo ma oda da bi so wan se ma bo dia wo se ma te wan se ma bo dia ba ho ampas mi ro adwuma ozo ya no ye na unim ka wo wan se ma bo dia me na me fa ho be na se me nya no ati so fa me ho no kwenti mi fa no bo ya hu so no oba ne te ma be hu man na odem ho no o pamo me fampna o za me ka o budi me ba no fampna o kwa agran saman grace girl o sua adwuma ba to na o de girl no adwuma sika o so de be fi na de hwe na busaw Hana na ko gan picture nam di hwe ana me say Hana na gan sen fi wachi utu Hana man bisa se ska be no de ba me be tu kwa 6 months go ko hwisem na na mo ma me nya musu ba da bia ma no se me nsim nya na me dwenu fi se wo no be ma wa no di mo ma me nka se bi o Hana asew na da me from am se asew atiefo asew Hana me bebie me phone lines no atom me ba eye mo obi ankasa bio me bie phone lines na atom numbers a ena wie
Send me show. Maybe I was just watching you. Okay. Enti me be phone lines no ama matie for mo bam. Enkomo we mo fa mo adwen kire mram na hu hia me. Eye 0505 224944 0505 224944 and 0505 225578 Krache. Hey me manim ha yenye sadie wi me manim ha yenye sadie wi obi anka na no ntum ofrefo a wudi kai udi de say na aka se free hey ya frau say na aka se free hey Adam so Adam okay me pa cha mon check mame fa we mame fa mame wa hana tu mame me pa cha krache Mesrao me pesa ade no me pa cha odi de say na aka se free hey hello Abayiro hello Good afternoon. Your friend said na kase free hin. Emfa. Me pa cha mumia ma no na munya ntokwa na menya de me ye no. Na mo ya ma me bukura san ya afu a besrebo. Frɛ 0244211772 ne so. Why? Asem we esese mo nso munya madwe nkyere wo. Sa twere number we ma me. Obetumi afrɛ 0244211772 ne so. Se wo fra me fawo na waba lie de so. Me ba cha ya fra se na aka se free hin. Odi de se na aka se free hin. Akwa chawa de she ya aluminium madam do to de chance fitem. Ya ma mentie wa me de she. Ma mentie am papa kede. Akwa pa chawa bra na mi sister na omuto omunya abotre. Na ware mu nsem no yeni nyina na eye prima sa o. So omumbra mo wase no mu siesie awade nde onjo mu tan e besa kasum. Enkura na wo me enkura ketwa. Yesremo. Ye piesundwe dwaso. Okay. Bye bye. Me da se awiei ene won so wadwe nkyira ode aba ofrefo a ugina haudin de say na aka se free he ato e frame o su bempa me kasa free obo akwa okay o su bempa ma mintie wadwe nkyira na Krobea sem na mo kan utie ma be ma na afam no utie ma otim se bi oka no kre obabi ena oba no so fam no oka no kre obabi nti wo de agimudi mu de da bia ha ya na mitie mu Jody say ubetimi asiesie asenni. Okay. Mate, meda say ene won so dia odi aba. Hello, your friend say na aka se free hin. From Yakusi. Mi ka se nyam so no metu. Yakusi maminti o. Na Krobea mi chia wonu tifu nyina. Emu nyame ama wo nyansa ni ndie pa. Na asemu die. Senya wo woni na asemu bitu bika. Da bi no asemu mo de ko ade yi. Ti misrew. Si abatrema wo mu nyina na. Ne kru bia ne. Redadi. O nshira won so me nso me da ase pa na awie. Hello, we need to say na aka se free him me de share won so gina ha. Hello, good afternoon. Yes sir, your friend say na aka se free him. But I from Daniel akuye consumer card beba. Dani ma minti o. Jade a wo ye no me pa cha o. Jade a wo ye no. No wan hwe ya memu anya asem. Owura. Me mpesa, me nyama dwumadie sa wate. Wuntie dia college ne frɛ no ensam na omo ka no se betumi dia asomdua ba ye hunu ba bi e de beto me de hia me pa acha wo ma mintie wa me pa acha kakra me kan se be ma no ese e wo hunu se awale mu nsam no emu nsam bebre eno nti wo na wo ye be ma ese wonya abotre na bibia ni anu aso oba no popo na wo no oba no so sebe enya wo ba Nemom no ese wo ankasa wonya abotre na wo kɔbɔ na kupra na wo papa no ayo na sɛ bɔne no ayo ana ɔba no so no samba bi wono so nya abotre na muntimi fiesie ama wale no enya kama isan sɛ enkwala no ɔmo na bɛka bum no ma hwɛ enkwala no okay we take care from bye bye okay men so me da se je so hello wa wugina haudin de sɛ na aka sɛ free hin your friend say na kasa free hin. Kasa free fiase. Okay, babinti o.
ana pato be ma no unsi abutre na nya sa ne wade be ma de ukwa wale ase a ukasa gogogogo sa ni tambia problem nko a so o no ba to ba wani mutu bunu sa Uchanye na kutie maami a owo maami ma omani so asia takuda ko musu beti ma ya waksin wo ntibe ma no si abutre no ma na ni na no ya bro no ya kwa bro nwale okay bensme da se awie yi ene wadwenkyra onso de aba na de aba besom yankopon so enhyira to de bia se yanhwe enioma bi ya enioma bi etumi de nsem eba yeso hello within the say na aka se free hen put on hold please wait. Okay. Put on hold dia kono bi mrai. Put on hold says and you put on hold. Waba so put on hold. Hello, your friend say na ka say free hin. Hello, yo, eje ebu ni because free ya dance plus. Okay, eje ebu a plus ma mentio. Yo, no classroom no aware di aware. Na aware be ko sibia abusuo bebe mu no. Aware ni ntimi nyina. Wo oba ne be ma na nkasa no a. Wo Oba ne maame no abewura wade no bibiri na ni niam ma nso abewura wade no bibiri na nka wade de oyere ni ku entem ene yeka na so ha oba no ni niam ma no ene oba o maame na abewura mpi asemonya asem krampo no a no oba de akoka tra bisia no so awade na eden abasa iti misramo uteke tiefo ene abusafo momo na musisi awade no na ware de mo hwe ma ware ne nyeden imu na muntu onfo se aware mo nya ware wi a abisia ne ennan eja emmambio mera se ene wonso wafutu a awie wode aba amponsa krofe oje amai Krobea na Yaw Asante ma mentie we odefo me mo ha o me da se eburu ama mo ni adwuma nyame anyim ni obodwuma wo no kuro no adwuma da se nyame papa nyame abie we ni na o ka kyem so 57 years 56 ya na enu we abranti ya wina ko nyankopon hira anana man ko zo ho so yie pa o nyankopon hira na de America ne se ampani 40 asmeni dance ni twa ho bi ye dance abante tu hwe ne nim kura asame hwe ne Facebook tu musa abante ne do ne koko ano na opa onyim na obo no we se bloche na wa kasa break ya report wa bo am yes sound mam no Ghana da we tru ho for pa kwano ana oba de oyo nyine kida uda hoda akoye no da no wada e ma to da ya muntu mo fo ba ma obo ne yire do ba ma na mumu ane fo wonye medasi amponsa krofa ene wadwenkyere hello we did say na aka say free hin hello your friend Mr. Cat because free at man be hin okay Mr. Cat ma mentio you na Krobea so utie oba den kase man say o ka asembia me dem gidi say nya nekwe ndi bi nsisa ada ni nyina ne say wo so koye ememe bi adwuma na ememe no be frɛ wo say ese nda omunkoyi sika o mobile phone venda ho enfama ana be me ne hu ye nti ene wo no kasa anwo na mo say dikura nti no waanyi sika no kra e bi si ne waanyi na no kra pa sesa wo koye adwuma pa na e ma grofu ya na mo say nti no